On a DJ Hitman. Yes, sir. Me patch your frozen. A friend said, Casafi Mono. And I'll pay you Yanko set. DJ Hitman, Medanya Miasi, I found me crying my brother, one of me, man. Any DJ Hitman, also only a bushing in Shiraba. Pompai, a Janko Pass on Obia 2026. Only if you are doing quantum. With Jesus Christ, amen. Amen. Yeah, that's it. Good morning. Good morning, Hitman. Me patch your frozen. Hitman, patch your family, because I feel a crying no town. Lizzie, I'll pay you Yanko say. Hitman, an open said the Christus. You could that to say, woo. You saw you know about company, say, crying. What boy who buy a doing in our Maya who are master. What I know, the Akatia to 400 years, and I'll pay a cousin again in Yamunka. And any penny and yan said the young yet the young Quania home at Chain. With the radius, the mammy could be a penny na. With the radius, mammy, with the radius, my college na. It's my with the radius, my bravo. Where do you know, feel my with the radius, my workers, I would deal na. Say radia, boom, not see Coba, na, yati, and home can. Amen. Amen. Good morning. Too bad. 0593406565. Live on Facebook, live on YouTube. Oban wa share link it up. Mo fufuro bin so etumi ahwebi anopay. Ye da nyankopon se anopay. Good morning. Good morning, Daddy. Me ba share for saying. Anti-comfort, Anti-comfort big farm anopay ye da nyankopon se. Anopay ye that is classy. Oh, another baby, I want to be one DSA, or my bill, a domaraqua. We don't have to don't be or the domier. With that, Mammy may be one. Daddy, with that, Mamma so moon one. If you're feeling nada. Now, at the Dankaradi. Amen. Amen. Good morning. Good morning, Hitman. Kofi man up what pom to say. Yamia do mo bra kwa na mpacha also. Nyamia do me hu ye papa ye na nyamia se. Hitman, menya de me fa konya we enda nyamia se ema won kwan na wabrabo ne webusia. Bisada nyamia se ema ye maame odobro ni ne nkwa ene ne busia ene nkwala ne nyina. Bisada nyamia se ma mu DLFM workers fo nyina mu nkwa ene mu busia. Bisada nyamia se ema precious fans of DL omo nkwa ene mu busia. Bisada nyamia se ema DLFM Callers Association omunkwa ne omobusia esa danyamiase ema dora ya ejeweje ne nkwa ene na ebusia esa danyamiase ema miame grandmom Madam Janet Oforiwa ne nkwa ene na ebusia Hitman odobesia onenyaменyejo nyankopon enka won so ho anopay. Good morning. Good morning. Man trimping anopay what pom to say. Oshedi ampono adawroma man trimping am what ne papa fa anopay. Ye na nyankopon say. Yo meda nyankopon ase amopay se wa hweme so eti nkomo no pay na oman Ghana eti man trimping am nka na tactically no ayaseda ana mede ma oshedi ampon nyankopon Hitman ohweme no mi no so a oma ye ho emasem Hitman ma menda nyame ase emfama me shop penny Pastor Emmanuel ITV aye Pentecost sofo a ono no ye district pastor e wosun prodiemu enu firi wa na me kochebi akokoda nyame ase e de ma Pastor Ebenezer Ado ono nso ye Pentecost sofo a chebi enowo na twa kura no osofo yima oda aye asafo ni di grace aye power ministry ano e wosun aye krabwa kota baby Pastor yima Obia anopay da nyame ase kase fa e de ma ni fa man twempna Macau and okay. Me that say. Good morning. Good morning, Blackabra. Me ba share for saying. Mpacha ko sini o kaswa. Agoso anopay ye na nyankopon se. Blackabra mpacha de bi kan mo asisiafa. Joso. Ana pe the right is asset. Se wa share enso, no dey share akwi entity asie. Ye ni so right is ani ye na ma bini abina. Nti ye ka se papa ana pe asida nka udin. Bema na no pe enwanyam nka udin. Ohin kese na no pe enwanyam nka udin. Wonyame a ya kirewa ma ya ni mu ase. Ana pe aseda nka udin. Papa ya sori se ya na eye ni je. Iti se woni ye na ma adoni adini. Ana pe ya da wose ma o mangana. So mangana da so ti ase na asundwe e wo man ni.
Edora Yesu ase ewo ne bambo sonko ene na doye bebrebe ewo Yesu Kristo diniti. Amen. Amen. Good morning. Good morning. We about you for say. Am I coming to see work or Mrs. Minta. Yes. I don't pay what to say. And you do me when you announce it. I don't know who your papa. The radiance in your way. I don't pay me fear for you. I'm not I said, Danny, I didn't have a pay your heart as we. And now no pain, so you are sorry at your mother, but dream. Moja di more from Sunny. Yensi boni bian kan we ni pedrim. E do no radias. E san sren nsemu bambo. E san sren nsemu hwasopa. Ne be ya ban amane e radio hu ye mobo. Meni me fie fo si abonten a e radio nkan ye ho. Na sade achi anopa a e wure fi ye ho mpo ye kata so a DLFM nti a ya be kan kasiye ne na meniye. Ya be mane hu ne wayama ye DLFM ponti aw papa yi anope ne wayama me ne me fiefo me ni asododo oxygen si obi aso obi andi ahome mfimfidie bi ho anope ye nyina ye tase ne yo krati asefo na tetwema de ye bodwu ne moje di mu afusania ya sem ne se asedan kanidi ba kwabra o ne nso na yame de waye de bia o de woye no bekọ so de waye ni ewo mu no ewade mema na pie ewade mema na ewo mu no epie ni etu mu no enye ho adwuma na woye no adwuma bi enwo boka ehu omode nyama hye mu omu minimu akese no kura no ni woye no omunye half enti me sire ewade say onko so mpagyaw no ntine ni mu nkyerɛw ni ono ewade pese ode woye no omani mpie ni mberepɛ mu ewo Yesu din. Amen. Amen. Good morning. Hello, good morning. What there be? 0593406565 059340406565 0534050199 ya denya kopasi anapay. Good morning. Media Majio. Asante Zungu. Papa. Anapay ya denya kopasi. Yedi kan za fu hu awon tire wushim. Amen. Oh watafu ni wati. Amen. Koye eda ya wada. Zongo. Amepe manu aduane. Me yire amina nanom. Obia frɛ me ka hwe nkyerɛ me a. Ya me ka twedi ampon. Eda wase. You kanfo. Ehye wonu onyam. Ghana bofu pay. Baji wasida. Papa. Efo nsi ya wachina. Mate, me da say Asante Zongo. 0593406565 0534050199 ya denya kopase. Hello, good morning. Hello. Hello. Good morning. Morning. Me pa che for say. Auntie Magio and I am so de. Waba ya ejewa madi. Wa bodino me say atone nkate ni kosua no ebeba aya na so me de beba wa ebeba matipa ya me nshira papa amen edin pa no abono aje wa kore aboa bi sin mi ano sin me ne ntakre hu nokre ano pe de asedane ayeyi moto ya sefunya nkopon wa hwe yenso akora yenso ama de pachi yen yeda yo o de basabi emu odu na anya ne yen ama ya yokrati asefo ahome nkwa ahome agu yemu yeda na se wone bambo ne ne hwesopa de wrade asema me nananom aw kwamna wonso ne wabusuya wate amen kofi ne na busuya same ne na busuya nyame nhwe mo so DLFM abusuya kase ewrade wonya mu da biara da ogusu kuramumu wo obomu chidom sedom marima na ya sedan kuto ne de ma no eso won hwe mo so omamo ho bi emmasem na won hwe abofo omamo abere nyina omai Ghana ye de wrade ase ewrade abie ni han fefe e de ato oman Ghana so emu mofra emu youth emu mpanifo
Obia kona adwuma so Awurade mo bibia ho ban fa ne nko emu a driver for ye de Awurade asema won Awurade nsabofo mo men no men fa ne ntoma pemfra emfra ma ye hu mi ya nto ye ntoye o Awurade de acha ye nkwa enti wo sori a no wa de Awurade asese Awurade wa ye bia ma oman Ghana ene mu nipa nyina me sia wo bibiara wo ye Syria kola wo frɛ e wo DLFM abusuye so me mo bibia finsiapa kwamra ni nyame nyadwuma anti magi nyankopon enka won so happy so there and come out obaya ejewa magi good morning good morning my brother me ba your first saying DJ Hitman your first saying oni abema ni shaba man tozi mami ti wana pay ba che wi awako ni na mi ado me ho ye papa and the Christ me ton ka che papa sure and the Jesus ana pay don yakopon ti asefo na se wona ye wiye ne dum no ho mo blood adom yen say 2026 yeni dire abusuafo yi na da so ti ase na ye nyati nkambo ne on the 8th of January ye hwede radio ma ye na bu ya dwene nti ase so the Bible say adem yina mu ye se ye de ase da ma no ta no pemini abusua ni na ye de ase da ma fata e ma Christo ni bas big group of company I said the radio ase be DJ Hitman me nyona makabeka se we chiro you be doing come after show no afre DJ Hitman me da ase we to me afre good morning back up now yes me ba your first saying Opacho Odoni East Legon Obuju. Ana pay ye nyankopon ase. Ana pa me da nyame asise masante wo kan bi masante me busanfo. Me do bia hye Yesu Kristo di ma na pa we. Brako bra nyame fa onyi adwuma na pa we. Amen. Amen me da say. 0593406565. Yeah, then nyankopon ase. Good morning. Good morning, me nyakwaba. Me pa your first. Mabremo. Do no pass dia. Ye denya mi ase na line so I shipa. Your first saying me den de kwame is me tompa bo pamplam last. Ye na nyankopon ase kwame. Yo. Me da se ni akwanya de mama. Me da nyankopon ase mama man Ghana. So that's my answer. E da na se akwanya na sa da na se mama yere ma na busuyen na ani me customers na radio ho bia mo bo. One Jumanya Koso, or many be able to be a man. Yo, Alcoba, turn back, I say, I'm in Tunitum. Yo, as I say, Mesha, Nami, Nameka, dear, why, oh, Yami, Ejo, Yami, Unyami, wo, yo, Nay, me say, Metria, Bibio. Ama Jesus, media imagine say metie bibio, eye na dumwa ra. Amen. Obin to us. Me da se so to me afre. Good morning. Good morning. DJ Hitman. What to say? Me pa cho me ho ye papa ma ne so kakra ma me frozen. Me stay me ka se fi banana yin. Da no kwa ba na odwane. Mama Esther. Yes. Mami nti wana pay. Na mboko die. Me hu ya papa. Ye da Yesu ase. Da wode yankwa ache. No me hu 2026. Emu bosume a edi kan fe ayensi atenkambo ni diara. E da nyame ase ma dia. Wunyina mo yere ne mo mama busua abrabo. E sa so da tiefo nyina se. Afi na me da me so panyin. Reverend Pastor Sanjok. And then a staff for Living Grace at a workers to a block factory. With Danyamia Smo Bibia boy, 7 days, and wash papa. Catcher, this winner so going to via Bible. A fee is there a day, man, a cassia, and I want share so my crown, my teacher, or my Ghana, your mamma go school. When Yamia Bastanya Cassia almost so a rade papa, for Monco, on for last dream. Next one, Papa di 2026. Did it my crowd come Obia come home. Then your measure soon slide. Oh, yes, amen. Amen. Good morning. Good morning, DJ Hitman. Me pa cho for saying. Yes, from me, Mama, me feel I say, but you match last. I don't pay your nyankopon say. Hitman, me the Yankopon, Simon, Amen. It was the Yankopon, my mamma, special for so lebusi. The Yankopon, my dear, no more.
Wasi Madina, Auntie Mary Lakeside. Me soon me busi me boss. Mestre afre for no. Eyo ko ni tim say e mu nsi betimi arem. Nyankopon anka ho. Amen. Me that's papa. I have a final call on for your fancy. Hello, good morning. Hello, Mario. Me pass you for saying. Actually, Mama asked you to near make a free affair. And I pay you the Yanko Pansy. I pray say Sunday as a for radiasi. If you say Danny, then you didn't say that. You didn't seconds to be a radiasi daka. You done nothing so and Sandra. And then you why am I and a soy into the SSA? Yen say you better not see. Me then I say, Mamma, me then I say the Mammy Kunu, me then I say my DL4. Ghana for him na erade da was adomnensi. Amen. Amen. I was saying to me if I cause maybe my hand here they sit up this year. Yangopa one tia na said na for one year akoma swade nyina mfa maye. Asida I am from Abuadi wa Heba Center when that Roman no pay den Yankopon say sa awo ho sensem de will last stop Abuadi wa Heba Center we na chira kwan ye Madina Masalachi no filling station at you honoma awo na wo pe na wo de achi na wonya wo a when che Abuadi wa Heba Center awo ya wo nyina last stop Madina Masalachi no filling station at you honoma for 10544 055 740 0544 055 740 0246 999 499. What do I have about center? What are Daroma? And your Daniel Coupon said. Facebook messages can crab and pay comfort. Mighty was what Yankopon said. I thank God for the gift of life. And I feel all Thursday bouncing now. Then that's why I also Kwabana pay the Yankopon said. Monica Sari was a Hitman. Good morning, watching the show all the way from Dortmund, Germany. Piagas what the Yankopon said. I'm not coffee so what the Yankopon said. I pay. Man, good morning, here from here. I'm a Fusua in Suna and I pay me the Yankopon papa. Augustine a coffee every time I community 11. And I pay what I said about 37 minutes after 6 a.m. here. Coming up next on the show. The latest in the world of sports here, the bro. Good year, Munsam. Latest sports updates and I pay the Nina Ebro. It will deal 106.9. Now, for the thousands in attendance and the millions watching around the world on HBO pay-per-view. Ladies and gentlemen, from Mandalay Bay, Las Vegas, let's get ready to rumble! Hello, Amade Share, your son for Luxury Comic, too cute to be mute. Sada Power per Sports, Papa Petia, Fowl Feed to DLFM, and one a DL Power Sports, Echegu, Anidaso Wɔhɔ Obia morning show. Ede Papa Pa, near Coso, we are here for Nina Sports, no, and one Echegu, DL Power Sports, Luxury Comic, Missy, and Fowl Feeding into baby. Yo, you don't know, upness, highness, is it? Nana Kujo Crunch, they get to be president. I know Pebia Miti DL Power Sports, who own him, or Anidaso Wɔhɔ Obia, Jumedino, so Kujo Crunchini, Mamenti Poom. One spring off. Now, if you want Sambra back, as I said, you're my Dunkunim. Bono Crama headache. My shall go, Mukato go. And yet the sports never. Base Macadu say, my bizarre transient pain. All the latest local and international. What do you mean about my bizarre pay? What point to say? And I'm paying Swanson lazy and Pampia. Would you know an answer? Now, I'm not going to say, to me say, oh, Moshe Bako. It to me say, shaking face out 10 against 11. Crowd went to me and she will be back on now. Mutimine, you be doing tonight. And you, you're an answer. Crobby Akumasa Santicoto. And the season in Belgian League now, IFA Cup. You're begging me, Nuna. Medium form, my Kitano, and audio, brother.
Krobia Kumasa Santoko. Metemma no. Yabeje. Ma be say wo bre ni Ghana 40 o. Agudia Musam yankwa. Voila Busanti, Yamo Achemo Aquaba BMMRA deal 106.9 mega so and mena we do say a dear good some first half no and so ever suma no pa Juma de Sueno and so Anidaso Wɔhɔ and per Bia may Godfather Mr. Hitman Brackwam not trans say dear nice and some no dear but latest any exclusive dear Sefata say Otini Dun Como Juma de Suna Mrebiana Yatrase Jade and some no and so brown and make cows so by joining show no live on Facebook dear 106.9 me pato champion Kofitela Dama weno audio visual presentation ti yedin komono na yedi images reactions in the video ahudo ni nyina nso guo na unhu dia kwempo kra ne dia ba me ka se Lumba super oma dama na brown bia trans say dia omo so ase ma yedi agudie mu nsem no enso etimi brown odwumade yi so kan na hye ne so say ensu papa ba dwama nso nti titiri ne nkwada na mo school no me pato awofo no be gibi your bottle and I say Adia Campo, Adiam Pona, I can say sachet water, Ninian so ebi wanti, and no pay Uber GB and should I shank Mofrano a lunch bag in him nice, a BB Biakwan come Cosqua, or Mudi Diama Buboni in Binabi Biakwan, Kalumba Super Dama, Yajimre, Yada good moon, Semna Bamidino, a best man can do say from a man be say, now BB Bianson Quan Cow Jumadi, Yashan Comobanasia, Yasha Sian should have think performance latest and exclusive around the world of sports no, Yadinina Soma Enra and Asempon Weno Yanshasia and so every WAFCON 2026 report amete and they said drawn and Nevia Betoja and so Rabba Morocco and himself Weno Ebekoso and so Morocco any Mano African Cup of Nations 2026 no me patrona drawn Betoja Ebediatre Diabeto from Bianami Aduma Dutch Tnasia Yade Ehun commanding in Ansubasuma Nenra Masa Penny Koshe I was Saudi Arabia Jeddah Basa Sifon Bruta and no basa my boy Fresca it sounds at a time me patro copa and I say when a Spanish copa super cup no ya this is so basa it me born home de at a club na your friends athletic club bow e born a kind of poly and noom 22nd minute and a grantia and asa kwadana your friends say front toy senya the opener and so de my team na friend basa me patro 30 minute akwadana your friends say Femi Lopez or form bruta on so si form at the back so ana Rooney Baji ono so 34 minutes ono so de ba ko pesuma no nya miansa na brantia me patro yedi no nkomoi eya Rafinha 38 minutes ono so nya ba ko ana 52nd minute no odi feed goal ne pesua no a chese Barca omo so si forma omo she e kana numa Athletic Club ba wantimi antina goalkeeper ye friend say Unai Simon enra he abrante wo tibi hua bruta no Barca for omo ye na di o goal post nim unim say 5 goal conceded and I say gosa etimi to abrante no natinam yade nkomo enso somo na 17 inaccurate passes and 1 big mistake enti enra dia kodana je friend say Unai Simon no Spain number 1 goalkeeper no enra the guy didn't come to the party na man koye enso from abrante no we nkomo yenso yedi ebima e jumadi enso na Rafinha after the game and senchofo bopino and busan say last season Rafinha ni anim no this season ono na asaba na Rafinha se masa man ko ba bia last season Rafinha na noa ana migusu a me boy adwuma no enso de ma Barca me ko ba bia no so eya nkoma afi Rafinha so ono enya 2 goals de ma Barca de nkoma ni nyina so somo e wo adwuma de enso ba join show no live on Facebook capital 106.9 ese nkoma no ya de videos audio ni nyina so guo na unhu dia kompokra ne dia ba nanra losing sider me patro club Athletic Bilbao no me patro head coach Ernesto Valverde ono so edin komo kakra wose masa Barca enra team a omuhia no onim se weno the best side of Barca ono po onim ana wensu krampo no 5 goals omu consider no o se enya de nwanwaso bia chance masa 5 goals omu consider that's not the end of the world ana wensu no enya first time FC Barcelona check team bi abona kanu num we nkomo a openina je friend say Ernesto Valverde head coach and so the Athletic Club Bilbao head to after the game
yɛde ne nyinaa bi nso ma odwumadi nso na Ghanaian nso nim sɛ Ernesto Valverde ne entire career mu nyinaa team bi a wakochi nso de face Barca ɛwɔ awe no sempo Barca trefie ɛwɔ Spotify Camp Nou na Ernesto Valverde di ne team toa no ana sempo kra no ɔmo bɔ neutral ground na kyɛ sɛ Ernesto Valverde ɛna gyina dugout nim nso ɛbɔ tia Barca me patro 16 games ana wɔhyia Barca wawe ontimi nya even one win krampo no nso ɛwɔ saa games ni mu unim sɛ 11 loses ana akwama brantia no ana so opani no ana watimi nya 5 draws nso ɛwɔ game on Barca ahyia nso ɛwɔ we ɛno nso yɛ nkɔmɔ a efiri a yɛde ne nyina so ma anɔpa dwumadie so na wɔn de kompokra ne de ba ansi data flicker din nkɔmɔ ɔsɛ ɔbɛbɔ mrante na ba so sɛ no amasa dwumadie mu di ana no ɔdene sɛ ɔbɛhyɛ 5 na wɔn consider go bia ɔbɛbɔ mrante na ba so na almost stick it to the tactics ɛno no nso deploy on the field of play where head coach Edema FC Barca on also the sound comedy way and so by yɛde ne nyinaa ma na kwada na efe sɛ Rooney Barge ɛno onya one goal no senya assist after the game was see a happy boy pa esan sɛ a important win ana no a ɛno nso timi todwa ɛnso edema FC Barcelona ɛno a game on boy no ɔsi na niaji bruta esan sɛ ɔno ni double game ɔno nso enya ɛwɔ Spanish Super Cup ɛti sei ɛnso ɛwɔ bima so Saudi Arabia ntakwada no wɔsi na niaji bruta ɛde nkɔmɔ ne nyina ɛnso ɛsoma adwuma di kɛseɛ so nana anwumere ampa na dwa wani a Madrid derby masa Real Madrid ɛnso ne Atletico Madrid game ne ba so ɛyɛ 8 p.m. yɛdi akyire deɛ bɛtɔ fom bia yɛde ho nkɔmɔ no ɛnso ɛbɛsom yɛmfiri hɔ Spanish Super Cup nsɛnsɛm ne yɛmfiri ani so ɛnkyɛma English Premier League ɛno a games ahodoɔ pii na to dwa na kɔpie ma Vitality Stadium ahɛ ɛno a bɔm of yɛ adwuma no brutal ɔmo kye tɔte ama bɔm ɛka ne mmiɛnsa ɔmo timu mmienu saa game no nkɔmɔ pii wɔ akyire bɛba yɛbɛdi ne nyinaa nso ma odwumadeɛ so Brentford ɛnso tena fie kye Sunderland ɛbɔm ɛka ne mmiɛnsa ɔmo ntimi ante Crystal Palace ne Aston Villa game no ɛno nso ɛndi 0-0 yɛde report ne nyina ɛnso ma odwumadeɛ so na Everton ɛnso ɛtena fie ne Wolverhampton Wanderers ɛbɔ 1-1 ana Fulham nso kye Chelsea ɛbɔ ne ka ne enum anase we no ɛyɛ mienu Chelsea ɛtimu baako Manchester City ɛne Brighton and Hove Albion game no ɔmo kote ɛyɛ 1-1 ana Burnley ɛnso ɛne Manchester United game no ɛno nso ɛyɛ 2-2 ɛna ɛwɔ St James's Park no wɛno na yɛ 7 goals trailers Newcastle United ɛhyɛ 4 ana Leeds ɛnso ɛhyɛ mmiɛnsa wɔ wei ɛne report na simple no wei ɛyɛ results ɛnra ɛno nso PM ɛwɔ English Premier League nim yɛde ne nyina nso ma ɛwɔ dwumadie so ne na nwumra yi ampaya na adwa ɛnso ɛwɔ Emirates Stadium wɛno ɛyɛ Arsenal the Gunners ɛnso ɛne Liverpool na meka ɛsi so dua sɛ game wɛno sɛ Arsenal timi wini ahead of anase mpo no against Liverpool me patro mo twi league nim omo kim by 8 points and timino kasai Arsenal oda so that kind 48 points ana adia kan say Manchester City ono our 43 ti Arsenal anwumere otimi say Liverpool dia na che say oko 51 watwim 8 points and tiwe no eya nkoma afi oba yade ni nyina so ma Johnny show no live on Facebook and run twine semenyo osifon brutal ni say me be catch no dwumade so say opanina ye friend say Andani Arala ono eya head coach e de ma bomb of ono so di nkoma o say eno game no na eya final game enso e de ma Antoine Selom semenyo Ghana ni de hye no na masa in a grand star ana Brantiano or say very good welfare and simple way no a goodbye and sweat club na je friend say bomb from so supporters and idea can say Vitality Stadium masenra akwada ni Jinidin 90+5 and Antoine Semenyo enya the winner and so na say winning goal no edema bomb of 23 to and no bomb of Tottenham no make catch Antoine Semenyo nya final goal no and so edema bomb of edin common nyina and so edema na at the time yeyi Antoine Semenyo free game ni mu masa pani ko he Vitality Stadium when a standing ovation of Obia and so asode gina na so obonen sem pra nya sam ketwa after the game and a head coach edema bomb of opani friends Daniel Irala ono so din komo se masa Antoine Semenyo mo nya ne se player biem na how ono so wetimi right ni din enso e were the good books of bomb of no e kon kan pa hwe o final game na sa timi nya win away enso the my team na were winning the heart of fans ni nyina enso eno ya nkoma head coach de ma bomb of enso edi to dwade ni nyina ma na unim se Chelsea
last 5 games omo bo e wo Premier League no omo nya win Obekai, omu game against Newcastle, omu bo 2-2. Omu game against Aston Villa, omu lusu Aston Villa, shomu miyenom timu bako. Bomb of fresh, omu bomb of game no. And also indeed 2-2 and idea can say Manchester City. And so game omu Chelsea boy no. And also akopaya 1-1 Obia and so Timishan and Yonko. And then no bomb against Fulham no. I'm full of my bomb, my canny Munua, Timu Bakunti, Chelsea, dear. Menuka said, last 5 games, they are yet to test win. And to Chelsea and show any win, and so last 5 games, Jadin command Bebrena so summon, and I know Pewo Jumadi Cassia so. Na Enra, Italian Casio Syria, games out of Pinansu Toja, Bologna Trefim, Atlanta Tuomo, a bomb, my canny Munu, Bologna Antimiante, Napoli Neharas Verona game no, and also indeed 2-2, and Lazio, and Sinufluent. Game no so endi 2 Inter etwa Parma eboma kanimi enu Parma ntimiante ana Torino ni Udine say win here by 2-1 way and so eni nkoma eno so efi Italian Calcio Serie A ni yede ni nyina so ma ene 2 games so Cremonese betrafie no ni Cagliari abo AC Milan and so trafie ni Genoa abo we yanso ni nkoma eno so efi wo eba ni nyina yede asum e odwumadi so amene ni continent nsifie na fe ni yamfa fisam no and so emesomo Voila busuanti yegusua yesinkonya so jedi agudie mu nsam ana eba kai national so se Lumba super na dama na oso yasin yedi agudie mu nsam eba emre dusu ne de yedi yefisam no enso eba don no ewo dwumadi enso ne yenhyase a na ye hyase enso e de free Malta Guinness Women's Premier League nim na we no eye Northern Zone me patro fixtures na wotwe wi ebeto twa nyame aduma e do na Friday 9th January ana games no so hyase Northern Ladies ebetena fie na on the Ashtown Ladies about Saturday games out of Pina and so ho we no Northern City Ladies and Dreams Ladies na sa our dear can say Bantama straight no Kumasi Sports Academy and so better fie no FC Savannah so abo Prison Ladies better fie our Penkwasi Astrotev no ni Tamale Super Ladies abo ana Mpem Dakwan Ladies our Techiman Urban Park no ono so better inside their club na friends for Royal Ladies we yan fixtures free Northern Zone sa medini nyina ma enso ewo Malta Guinness Women's Premier League nim na Northern anasempo no Northern Zone no me patoko PM ewo league stand na say na hon comate after week 8 no ampem da ko ready kan okita 19 points for su Royal Ladies etosu mienu ono su kita 14 points Ashtown Ladies etosu miensa ekita 13 points and Dreams Ladies no and so ekita 12 points asiono me patro club ono so twa to kra Kumasi Sports Academy ono so after 8 games no ono so kita 7 points ni eno so ene nkoma efi ade e kan se Northern Zone ewo Malta Guinness Women's Premier League nim eba yade ni nyina so ma na kopiem and so Southern Zone dia say and hon come no so esifate me patro Saturday ana games ni nyina so eba so Oak Ladies and so ebetre fi Opobi Mine Complex no ni Jonina Ladies abo Hazakes Ladies betre fi ewo Kobe Astrotev no atunesa and so area fresh summer test ladies na lady strikers and so betre fi ewo Jukwa Astrotev no ni police ladies in swabo uko PM ewo Teshi Mat Park dia army ladies and so any soccer intellectuals bebo na Monday game back on so weno Teshi Magdana Astrotev weno and so game between Halifax Queens and Epiphany ladies way and so ne kakre free Malta Guinness Women's Premier League Southern Zone him and so eba yedini nyina na league standings no and so our Southern Zone say na hon come no and so esifati me patch after week 8 no Jonina Ladies already kan okita 19 points Ami Ladies so no etosumie no okita 19 points Hazakes Ladies etosumie sekita 14 points ana Epiphany Warriors no etosu 9 okita 12 points asia no Halifax Queens ana chese omo bobo ketani nyina and so dey aswana and so ne kakre fiwo eba after week 8 no ono so ekita 3 points odi twato and so our Southern Zone sa mede enkomani nyina and so edema odwuma die kese so na kind of chance say top scorers no say na hon komate okopiem dia me patwa baba na ye fense Ajigi Penny Zakaria was 10 goals
ana Anita Yabua me pacho Zakaria Osiakan enso de ma ampem da kwa ladies ana Anita Yabua Esiakan de ma fosu royal ladies ono enso ashe 6 goals ana Agnes Yabua enso Siakan ma Jonina ladies so 5 goals ana baba na Jefferson Faiza Abdul Rashid ono so edini juma edema FC Savannah or 4 goals ana Linda Ousu ansa ono so edini juma edema ampem da kwa ladies ono so ewo 4 goals edin komani nyina enso edema Johnny show live on Facebook jumadi no ana sen koma yedi nyina yedi nyina so guso ewo Facebook ne so no hu de kompokra ene de eba na clean sheet emabawa omeda go post omomode mono kwankan se obeda pomu na bo bia so anton na tenam no me pacho say na hon komate Osman Huzaima ono so edini juma edima Jonina ladies wa timia kipi clean sheet no maku insia ana Grace Buadu Banwa ono si akan edima Hazakes ladies ono so wa timia kipi clean sheet no maku insia Hana Drowa ensu si akan dima Oak FC ono wa kipi clean sheet no 4 Esther Sapon esi akan edima Army ladies ono so abono mode timia kipi clean sheet maku na yana baba na je friends Safia to Salifu ono so esi akan edima Epiphany Warriors no so timi abono maden atimi akipi clean sheet no ba na ya eno so ne dwumade no yan komo kakra firi oba yede ni nyina so edi ema ewo Ghana Mortar Guinness Ghana anasempo no Mortar Guinness Women's Premier League nim yede komo ni nyina so somo na me no kase ya former instructorman winger kwadana je friends Steven Dio me no kase ya wa joining Hoho United on permanent dent akwadano wa the penalty krata so wa sign a contract no enso edi ama Hoho United yedin komani nyina enso edema nani makwadana je friends blessage ono no tini juma enso edema Karela United me patcho me no kase ya no wa touch down enso o Mexico me patcho club na je friends FC Caratao ena me no kase okobo loan enso ediama club na je friends FC Caratao o Mexican Premier League nim eno ya kwadana je friends blessage ana meeting on komo enso chirawo ewo dwumadie so nanra MTN FA Cup run of 32 games audio pina enso etodwa me patcho results ni saying na ehun komate club na je friends Sante Kotoko Medama Krobia kuma pemba na say me godfather Mr. Hitman the team no eno mutimi trafio baba argo promaso echi sensational King Faisa ebo me kan ba comment mi ante kwando out of line echi na god ebo me kan mi no ntimi ante ana club na je friends Medium Sporting Club masa this season more form brutal Ghana Premier League omo da first ana MTN FA Cup so omo ye adwuma no omo che club na je friends bibiani Ghost Stars ebo me kan mi ansa Ghost Stars timu bako me patcho Tamale ha enro apani kwhwe na say adageni poso Tamale City ne Karela United game no and this 0-0 error regulation time na je call penalties massa 14-13 as against Karela United na say Tamale City for no penalties no mo share maku 14 ana Karela for no so share maku 13 enti me no kasa die Tamale City advance am ko mani man sa na Swedro Black so tena fie any Sashi All Star Secretary 0-0 penalty shootout ana Swedro Black so etimi bomb modina amutimi ewini by 5 goals to 4 etimi no kasa Swedro Black so no etimi qualify run of 60 so ekopie ma yedin komoni bebre na enso asuma me no kopa yenkan komoni de bebre wa na so emre no me godfather nyatnas yes enti mercy from na me de mountain so ama me godfather Mr. Hitman na oni abusua ne ankayana kanyina de dwumadie no ento aso no ama na we no Lumba super dama ana oso yasene enso ema de agudie mu nsem ede bro kan na shele nso se ya wo bottle form ana fe kwampo no sachet form enti ankwada no mu kosku na no pai no mami papi me pa chope bottle ni bi e fa show mo lunch bag ni mo omo didi wie no manom na Montessori teachers no manya nti yese dodo na ubon se mamefo no mo Lumba super na no mo se sande bia mo me pa cho kachire junior ne princess teacher bia obese san Lumba super ne de afufuro bia ma no obafia o meka na no mo ye ba chia mu krumo brutal eno eni nsu a ana se adwumaku a omo so ya se yede agudie mu nsem ebra medina de besima kadu sai ubetimi afrem man busy beso agada pay that so the latest in the world of sports at the abrati for until your team na you kotoko ensheda nyiye enye sa ensheda nyiye sa coach no otwefa ne bubia na me player se pra na nsem bebre kotoko de ensheda nyiye best mo so mbagye league ntie ye hwe
Maybe I'll be fine. Yeah, sure. Be. Bismarck, I do say I did the latest in the world of sports at the brand. How you deal? 106.9, and that's what Obia. Shira ye, obeye Shira, nyamyaka, ebebemo, ila lobetumi, esi Shira lopa, nyamina waka, jewaka, ebebe, nyamina waka, sobe Shira ye, obeye Shira, nyamyaka, ebebemo, ila lobetumi, esi Shira lopa. Don't forget that we do one birthday. Yeah, Mama, happy birthday, and come out. Jack Nana Quadri. It's your birthday today, happy birthday, and come from out. Happy birthday, and come out. I hear Robin. I know your birthday, happy birthday, and come from out. Of course, your priest, happy birthday, going out to you. Miriam Nanefu, I know your birthday, happy birthday, and come from out. Richmond Aquasi, I care. It's your birthday today. And for Bibi, I would do better than your happy birthday. Man, I pay my Musa, what to me and Monsieur. No Monsieur Lumba and Super. I try me around water and I can for the amount. It's pure in every form. Let's get a grip man, Sankabi. Babua Papa. Your button, your wasashi. Your femme video. I say your courage pa. It's pure in every form. Let's get a grip from Penny Farm. After was one Sanka Lumba supernatural mineral water be. All from Penny Farm. I was 0555 27 4757. Lumba super natural mineral water. Coming up next on the show. Major stories making headlines in the national dailies. Kuwakratamu was one year de brow. Jane Shraba Kwajo Sami be better than said. For the same in Ediaba. Johnny alive on Facebook. Kuba, no share link. No, I'm a full Robin so to me. I should be on a page. Anidaso Wɔhɔ the breakfast show. Shira no one, Yamina waka, ye waka, Otam for pay and say it, so Yami Moya fa, obey it, you're back to me. I see Shira no one, so Yamina waka, ye waka, Otam for pay and say it, so Yami Moya fa, obey it, you're back to me. I see Shira no one, so Yami na waka, ye waka, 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 obey your bird to me, I see Shira no one, so Yami na waka, ye waka, Yami na waka, ye waka, Yami na waka. If I could come a short break here back, you go walk out Tamobos when I don't pay you the bro.
Minia, Femmewaso, any umre kakra, Namenka, Diofosu Plaza Hotels, one 71 trail, Sawo Pebe meetings, and our conferences are anyhow because Diofosu Plaza Hotels, our very spacious conference halls are a state of the art. Se ekomdeo, now Pebe, ya, Ubenya Diania, and more de, Nemo Sham, na Pomudi Womwedi, and now Ope and Sapapa, betray Abodronsa, ya, Sobogo Minase, Nipe Diemunina, by your form, Anum dia, Measure Baby, said Diofosu Plaza Bar and Restaurant. There was swimming pool, gym center, salon, ya, a member, and a man, to Mrs. Wantrini, a fair modern event center. Yeah, very spacious with a beautiful environment into musical shows, weddings, christenings, parties, and all your refreshment programs. We've got you covered. Memory fee, weekend piano, live band music. Yeah, Mikawum, Nebe Sheku, Amoniaje, Echegusa, oh, the Ofosu Event Center, the Ofosu Plaza Hotels, the Edain Papa, in the Padem, the Ebuso, into Seope Hotel accommodation with a serene environment. Yeah, Ubenya was soon Jedia, Yabia Punama, a fair 1-bedroom, any 2-bedroom apartment. Yeah, Ubetimini Wabusia Abetinem for a limited period. A fair the Ofosu Plaza Hotel, a trap quine a walk, a botan so, any atchim, ya Nina, or Koforidia, a brin so, Buyan Wahirase, any fire service station, no, any dish anymore. So, Denta, your Fraha, Ubetimi a Freyan, or Mayiso, 0530458834, na 0207979461. Email info@diofosuplazahotel.com. Website www.diofosuplazahotel.com. Diofosu Plaza Hotels, where luxury meets comfort. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimui. A Hana do one aircraw. Hey, and this Accra and put away the moon. And yet the Muampa. The said ye, a Duchem Atlantic International University, America Memo, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am Sano, I am more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send be 2 months and 8 years cano. Miss Connection and Shadam Koye, na Esakakra. She say what Peggy Mama, what you bem. Connection, what you about the crowd? Stroke so dear, what found small. Chessa, I did you woo any dear Siano. Yari Bia Tatia, and what Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, oh, opposite government school. And then Krahanso, Obepim, or Pokuase, Maira Quanoso. For a doctor, 0244 774 282. And at 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Woodimafo Newa. Hey, Kwame, at the Wakabumo, and I saw one of Maha when he sat to set the woman about quiet here. We are dang. Akosia, a woman. Issue a menu, and ya kama, Pesu Papa Numa Chumebo, so ne cassing, and no pay them their summer seal, and no pay yan and a 9 mammies, you piano, Miss your Croja, a friend, Lumba Super. In Siono dear, a foul Nima say Boko, ne so smooth. Kwame, Sion, there was a wonombi. In Sione, come. Lumba Super, Lumba Super, Mammy country. Super penny, and you're not your dear see me. Now, many of you out of him for a baby. I the acquisition me fridge, sir. Nana. Kwame, send the apostle canon. They say, why we wish you afford the mamma Papa, a lumba and super. In Suaba, a drama, and so any asset to a cry. They say, I don't feel and no one will be a 2 hour tongue. Don't do not pay a fee more. Yeah, no more. Just be a demo. Come. Aquala Production and Trading Limited, and Abomadia Buano, and they bring you in Sionia, in Siani Lumba in super. Sania, I don't follow Musu be a 2 Abra Akosia, a bomb, and say, Opia. Or actually, the Saint on my friend number C 026-3983-801 and I said 054-078-5010. Me pacho open Lumba in super and who ensembia dia. Waiting for your website at www.lumbainsuper.com. Ubenya ehon akadiyina ewo ho. Lumba in super natural mineral water. Get a grip. That's super brain. FDA Aji Ejedian Kratue Atum. 8 minutes after 7 a.m. here Anidaso Wɔhɔ Obia na pay braso. Ko wakra tamu boswo no ane de bro inhraba kwadwo samebi betina sia no pay na fe no e de ko wakra tani nyina ensema
front pages ni nyina no ye dia bro anope my ka say dwumadi no it's live on Facebook oba DLFM 106.9 live on Facebook a wonso obetumi ahwe dwumadi ni be live on YouTube as well oba honso so a dwumadi ni da ho a wonso obetumi akenkan bi ba enra His Excellency John Dramani Mahama celebrating the 1 year. You didn't see so. I feel back with me. And Andra, some baby in the Corso, our Flagstaff House, a Jubilee House. My penny, the same baby, a true job. But Andra, so now Constitution Day. Well, my Ghana, your Constitution. Embra ye dibu o men Endra ye da ni ye hwe ho fa ni senti aban se Ghana fo nyina ntie na me adoma wo chena ya fofida ye public holiday wo chena ba na so na public schools e bia school ti akwala no wotifia no pay ma ni siesie no ho ye bia school ene ye bia school ene ti abofra no wotifia manenya na ade entem na fe wo moabo ne ho na wonko school esanse ya bia school ene fa comment fa bra 0593406565 0593406565 eno no WhatsApp line a wonso wo do messages say fa so na no pay ya gibre akenkan ma so abofra de tifia manenya na ade entem no wonko school ene sanse public schools e bia school ene inshaba kwadwo samebi atenase and as usual and you no ma near to yellow CCD for corner no pay atrase na the yellow I was there I know I should papa na homecoming I don't know what's coming home dear could you imagine major nana two so we know could you in shaba could you sabi match bi major so penny bibi aboko dear twede ampo yankopon de yankwache yede yankopon ase papa amen and ananope yetinkwam na mogedi mu afurusane a sane ye pen pepepe sure se yankopon be ma de pachi na wo ma yente atinkaboni bia pabo nyina no yampaibo ano no sure ko ya no pe na me ne atefu yedi nkomo and nkomo ayedi no na me ka chere tiefo se we shouldn't allow fear to determine our destiny Emayema ehu and determine your destiny. Don't allow fear to determine your destiny. Let courage and strength lead you forward. And then koma and apekwajo niebo. Right. Black Obra na se na yemfa na se ma twede yampo yankopon na yemfa nchia emeyetifo muti efre chichi ne bencha no pe na o mase. Efri senya wo ma betena ase de yi nyina no na nkamfa so bia ni so baba o ma da menti no. E betena na ye kasa ye wono munti ene ye adwuman. Ye wo bibia se de ye wo kan ehu se nipa bia wasase we so no ye obi a wo ye hufo a aya wa brabo no botaye si wani so no wonta nduru ho yemfa ehu emmobra bibia wo ye bia no esese wutumi nya obi a wo ye kokudurufo se opese wuduru obɔhye ho se de wodi kan ye na opese wani so adu hu tumi bema edu ba bia ese wutumi ma akokuduro ebe wa brabom na wutumi senkete na wo ye obi a wusura de na o ya de take decision Christ wusuro na wo ye se be se ya masa bebi akọ ndro dabi you see nipa pi obi kwesua kaka osua ya wie ye ba otuka na no wusuro wantumi afa nya adwuma da bepem sam da me no kase oye hufuo pa yes untumi da enti dwumade bebre ho no no nnwuma pi ho no ma wonye kokudurofo a untumi nya even microphone no me no tie akyi bra kwabra enye easy say ebebie microphone amount se kasem ana present na be fa ne simple sa enye easy because ye nyina ye ka ye first day at work say wo sha ase even wo ba kwa attachment e wo baby bebie microphone na amount se kasem no chairman microphone ye bosom microphone ye bosom even aso dem de kakra kra okudi dance ye kra na bisa ho set sen edom kakra bi na wo ho no a bisa ho set sen na a whole radio station a enipa mpempem a etie mensina hodo ne mantama hodo mutie wo ne bia ma onsa kasa se wonya obi a wo akukudura there's no way se obetimi aye enya betesa inti adwuma bi a wo ye bia no ese se wutumi determine na wonya akukuduru eta adwumadi a wodie n'echi se wonni bia
aje we sign when the man in catchri now mama can me man nye den en di kan say na man bi kura kokuduro kura se na mema so about time say bibia ye bia no ye betimi aye so determine and then ye be yi hu efri ya bra bom sente saa chairman emfa you see edu ba bia decision bi wo ho no ma ye take aya na eden but sometimes esi etumi take such decisions no oh madam for bi kan say mi unsa ya ta ka say there is no harm in trying brana ye bo na edu ba bia wotumi sade we de me ya hwe se be fa na amfa enye hwe edu ba bia sane man nyina say etumi ma ho kwan na I was to take a risk. Yes, I'm telling you, want to men take a risk in life there's no way so best as you unsa se da unsa make say adwuma ni krom adwuma ni ho enti ye kase nyina betina fie na ye de ensa hye dem fam na ye de sombo ni nyina akoto aban kuto so na ye tena fie abo life de a chairman obetena wasa edu ba bi madam for ba ko emla ye wie school ni ade yankopon fa ne currency ni din de Kevin we frame and aka kire am say nshira onim bibi ono ye obi a like oye highly educated though but on ferade especially say we seeking for job we office bi obekọ ho on fa fede enya hwe na wakọ because okọ no aduane enti wo fa ni agro ene labor office bi ene ho awanwuram ewu kumase kwan bi obefa so obenya adwuma no obefa so aye sometimes edu ba bi a we should be radical emi kakra wa your life yemfa ani brene nkiti sinwuram na yemforce bibi ne yen take risk nka ho na ya adwense ni nyina ye betena se de ensa hye dem no fam atena ho aye ye ho se ebeye ya enye ye da age ye tu anamon enti yenye de ye ho ne yemfa kokuduro ne yen try say at least once in your lifetime no betumi take risk kakra ne ahwe se Awurade mie kwan bi nto ho ma ya na sente sa na ye yemfo no fon de a enkwisi aga o enipa bi a sometimes mbebere ho no ma edu ba bi enye hwe ne yi ye ni ama na mbebere na akuti aye mbebere sometimes edu ba bi a se onya kokudurofo na otumi pushi bopununum Bible naka osi bom na obeye den obie wa mom a emie o ye titi ye me ba na punse na loke na me freye ye bie me esa nete mo na wo pushi no e kwan be bie so we should keep pushing. I'm telling you, and we shouldn't allow fear to determine our destiny. Woma ehu e kire wo da ache de a you already a failure. Oh yes, wadi nkugo dada se woma ehu ena be kire wo da ache se de be ya wadi nkugo dada those days womo ko a oyi ohu forma ka kire se senior twan efie ye kwa ba opa mo hu fo auto ne be ma sanete nya bete kra brabo ne Ghana brabo no pese obobra wa Ghana ha na oye hufu a tukwa kwa ma foforo so aha na Ghana ha ne de ye ntena ha na ahogoro so wani nya den na wantumi amfen nketisi anka ho pa wa brabo no wamfo so a enye yo nyame ya adom na mo de indomie abusua ne bidia abusua mu ode fofofo America abusua nyame nhira mo na ye de ne akwabra eyamuram ne yefiri ba right kwajo endra najo as at 10:25 p.m. senior na ukopie mu e America that will be around 6:25 p.m. US immigration authorities are detaining Ken Oforiatta and and former finance minister Ken Oforiatta has been detained by the United States Immigration and Customs Enforcement over questions surrounding the status of stay in the country. Ken Oforiatta said the abana no mpanifo a more US immigration for omafano de nesi kakra. I say utu kwan ko obi man so am. Ye won krata eno no kwesi boni beka ne se permit ma wo kwan ma wotena oman no so. Enti se Ghana ha obi aba oni permit. But sa common ye be pa Ghana kroma. Oh Ghana had Ghana immigration service. You don't service. need any permit. Ghana had you don't need any permit. Aha. Na sanko of we omudu omugu kam aba sabe. I say sabe manus monfa ncheme. Yetumi load ni pa sabe. I say sabe nantwie. Mo be yom egu achi moto overhead ne so. Wo mo do bicycle ka ho. Ebeji wo egu no mo nnam kuro no. Yom pe no mo ye. Wan na ko bi so bi ban. Obi amuso obi. When was the last time Ghana officer bi achi obi business na ufiri hen. Onkrata we. Onkrata akra wa hen da. We de hwan na bi so obi bi da. Ah na de futu fra yo. Ba hwan na yanya ne sa. Yanya ne sa. Ndi yesu yenim yenyina so yenim circumstances ay salande ye papa former finance minister aben ba yo mu chirim say wantoto ne mabiye ni ade so oba be yi ni ho wansem bia no ade I think say ni nyina aka ho e na ma mpanifo pese omoboa na hwehwem mapa ekoso ebia sa ne me nyina betimi aka. I think say going forward na ye be di ho komo. Right. 18 minutes after 7, major stories making headlines in the national dailies. In Shaba, Kojo Samibi is your presenter.
Right, Brako Bramena was any akwenya wode ama me na yemfa ncha man na dofo ene yetifo mutia no pebium. Na no peku akrata no ne nyina aba. Na nsem na ode aba no se de wonim no emu ode pa sa no manam na nyasem kuma kram. Enti yeba beto yeboase we no eye naposo. Ku akrata no nsem ode aba de hu hia no ye nsem kese a ededa ku akrata na nim no ene yeto yeboase tutu na sere ne abasa. Ma uhu de ekoso ewo oman Ghana mu ne de wofa meye yellow sisi de fokona enya semkuma na champion Taylor Bema Oboada senior man himself ansroja etmenam Facebook no so a ku ankrata me boso pe na de ato so a wonso ubehu ensema hodo ni ntu badwa ni show ni live on Facebook and afis YouTube na wa hu ensema hodo a oman Ghana ku akrata hodo no ede aba anopai na yehya ase emfamfiri okunini daily graphic ku akrata no ede nsam nam na ensema de ba ye no obehu asante hene otumfo osetutu a otoso emienu opem so piao na ne phone da ha na musei ena one oman Ghana openi paul no ena da yensika krabia kubatan Bank of Ghana ano POG senior man Dr. Johnson Esiama Pandit na wonom echia na efe papa na hwentoma asante hene etutu atumse wodi kente pa na husuo no wuhu akokɔ srade and efe so ahamono mo munim akokɔ srade no yellow and efe so ahamono no ye green and asante hene efura atumse wodi efe papa na kratafa toso enan no na ebo amane se asante hene ede adesere ede ato openipo no ena da oman Ghana yen sika krabia kubatan Bank of Ghana no se osra na da edu ba bia adwadefo epesika ana wonom epabosia edi ahyewomadwadim na wo muso anya sika edi abo oman punto na wo mabusua aya nansi ho no edoso pa mekire eye interest rate no was too much edu betumi akwaje sika obeya adwuma bewie no na mfaso awunya de nyina kwa akotua interest nkwa na busia nsi ho no nyina do mfaso nyina akotua eba ne se hadwen enti wedie na dama osra na da twede amponyanko pa ya dom ema mo am ka se Ghana cedi enya hoden kakra nkra de a obesere omfa nhyepan wu akwan mum sabaya edum pempensuo bi na dwanini bi ekope bosia e de ahye na dwadie ma na dwadie nso atumi ebunkam so a wono ma esi ho no enkofom kakra sabaya beboa na Ghana dwadifo nso wono ho betimi ha wono no moyi adwuma a wo matumi anya sika na mo de abo Ghana mpuntu no manya bi etimi ede ahwe abusua enti wei eye nsema hodo a na asema eye daily graphic ko akrata no ne fa etoso wenan ede ebetu dwa anopai na asama so pa no eye Ghana mampani John Dramani Mahama na obako akrata nanimu a ewo Facebook and afis YouTube a oda handom na ogita microphone ba ko si forma kese ba ko so de ode ne sabenkuma suma kese opochem okasa na ko akrata ne kirem se Ghana mampani John Dramani Mahama endrada ena nimprenu a wasan ba beyo mampani no onya afe ba ko ewe endrada pepepe 7th January opepon bosome no ne da na etoso ensom na Ghana mampani endrada ekohuri gina esie ne simpie so ewo man Ghana State House ye forecast enim ho no mam ena oda Ghana fo nyina se adehia moto abama no monso so a mo kire mo adwen ne mankwa ama ne nyina no okire mu a oda masepa in the voice of Daddy Lumba with the massive bebre ade amaye no aso na nipa pa na obaye no ogusu a one na soafo ene wonmo a mo wona pam eboa esum omen sompa nyakopa ya dom ogusu a wode omen ekonanim enkakra na Ghana mampani se yenka nkire mo sem afe ba ko a ode asom omenya aka mfinhia mako miensa na ne braso so mampani a eduru hono ma wade ne dibra beto na ban foforo anase nipa afro ababeto amamo nu so no okirem a enkakra ogusu ode nhye pa egu akwam a bibia ekonka ne mom obesre Ghana fo se ye nyina yanya baako ne penifo se prayo hoi wuyi baako na bu ma ebuse pen na okabo ma ne bu no eden pa ebeye den wobetwe atwe be se hwenu hwi enya de abetume bu mum ne sente no osre ade baako obehia de afri Ghana fo nyina ho ne se ye nyina yenta na chi sabi yenya manyosem emfantu baabi na ye hu ne se omampani ba oba ede ma oman no na Ghana man ye ya enye ye ma NDC anase MPP ne mum eye ma timamufo ne nyina titiriu ene ye na ye wa ase ho no enti osre ye nyina yenyi ye differences ento nchen ne ye nta na chi ne ye ntai aban na chi ne ye nya kro
na sɛ Nyankopɔn yɛ atom na Ghanafoɔ nyinaa kɔ bankrom na de akitae ɛtaa n'akyi a ɛma no bɛkɔ yɛ fi sɛ mpanimfoɔ aka sɛ ɛto wɔ hɔ anya akitaefoɔ a ɛnɛ toɔ enti yɛntaa n'akyi na mamuo no biribia bɛyɛ ka ɔman yɛtumi akɔ yɛnim ɛwɔ mpuntum na ɔkyerɛ mu a adeɛ baako a ɛhyɛ ne nkura ne sɛ ɔhwɛ akukuduru a Ghanafoɔ nyanyɛ ɛtumi ɛto abade ma no na ahyɛ ne nkura sɛ ne ba ɛtɔ so mmienu no waba ne sawe nade ɔmfa ni agorɔ koraa ɛkwan bi ɔfa so a Nyankopɔn ma na hoɔden ne atom a ɔbɛboa ma Ghana akɔ n'anim mpuntum mu no ɔbɛyɛ na ɔbɛyere ne ho ayɛ adwuma akɔpem sɛ ɛbɛdu baabi no sɛ nipaafoɔ koraa ba sɛ ɔbɛto amamuo no so a ɛbɛyɛ den sɛ baabi a ɔde Ghana ɛbɛsi ɛwɔ mpuntuo kwan soɔ no fapem a ɔbɛto no saa fapem no obia ntumi mu ngum da ɛnsɛɛ no koraa enti yɛntaa n'akyi na biribiara yɛ kama na ni bɛgye paa na ɔbɛsom Ghana bɛdu baabi no Ghana man ɛbɛyɛ kra bɛhwɛ ɛwɔ mpuntum enti wei ɛyɛ nsɛm a kwasibo ne bɛka ne sɛ bɛna headline a Daily Graphic wakrataa no ɛde ɛbɛto dwa anɔpa yi Ghana man panin wanya afe baako ɛwɔ na mamuom the second coming no emu na yɛnto akɔ wakrataa no so na emu ɛna Dr. Lassan aban kontabufoɔ ɔmɔden krataa ba bɔntɛn ɔman Ghana yɛwɔ kontabufoɔ hwɛ ɔman yi so ɛhwɛ sɛ ɔman Ghana yɛsikasɛm ɛho kontaa ɛne ɛnam a yɛyɛ no ɛkɔsɛn na ɔde abeto gye kyerɛm sɛ inflation no atimi drop to 5.4%. 5.4% inflation no ɛso atimi ate kratafɛ tɔso nwɔtwe ɛwɔ Daily Graphic ɛna ɛba amane yi na ba bisa me ho sɛ yɛka sɛ inflation ne yɛ aboa bɛnya na ne ho nwi kura te sɛ na ho so te sɛ Ghana ne a wutie me anopa yi yɛka sɛ bibi yɛ inflation ɛyɛ adwadie sika yɛ pagya ɛde kɔdwam ɛkɔkɔdi dwa ɛne yɛ adwadie sɛ de yɛkɔ ɛna ɛba sika ɛsesa hye botom esi mountain so ɛkɔdi dwa no ɛte sɛn na akɔtɔ wobɔ mɔden kɔdwam ɛkɔkɔdi dwa nso a wokɔ ayɛ na ɛte sɛn na mpɛrɛfo kyerɛm sɛ sɛ Yankopɔn ayɛ adom ɛma wɔ man yi mu no yɛnsi de no ahoɔden no aba mu kakra ne nti no aboa ma adwadie ɛkɔ so nkakra wɔ man mu a dodoɔ na ɛdi dwa no nyame anim no kure nie bibia yɛ kama na ne kura sɛ ma wɔ mu ne sɛ wohwɛ ɔman Ghana sika na ayɛ na yɛde toto amanɔne sika ho obi bisa sɛ na yɛte Ghana na yɛ amɔka amɔ sɛ $US ɛna den no yɛdi ɛyɛ aborɔfo na yɛkɔdi US fo sika mɔka yɛnte aseɛ ɛnie ne nyina ne sɛ yɛka inflation na Ghana yɛ sika yɛwɔ no ɛdi dwuma wɔ Ghana ha pɛ ɛnkɔdi dwuma amanɔne ɛna yɛ nyina nso yɛnim sɛ ɔma na yɛte mu no ɛdu mpɛmpɛnsoɔ bi a adwadifoɔ dodoɔ ne ma ahodoɔ a yɛde bɔ ɔman mu bɛtɔn no ayɛ na dodoɔ na ɛmfiri Ghana ɛfiri sɛ yɛmfiri dwuma a ɛwɔ Ghana ha no ɛsua ti nneɛma pii ayɛ yɛkɔfa firi amanɔne ɛna yɛde ba enti adwadifoɔ no ɛkɔ akɔfa nneɛma ɛde afiri amanɔne aba wɔn mo sesa Ghana sika no ɛde kɔ amanɔne sika mu ansa na wɔn atumi de akɔ amanɔne akɔfa nneɛma no de aba ɔman nyim aba abɛtɔn na ne nyinaa ne sɛ kɔba sɛ Ghana si de no ahoɔden no ɛkɔ fam bebree na ɛma wobɛsesa Ghana sika no bebree na ansa na watumi de akɔ amanɔne sika nim nti bɛkɔfa nneɛma bɛba no na nneɛma no boɔ na bɛyɛ den ɛwɔ ɔman nyim nti ɛba ne saa adwadifoɔ no di dwa no wobɛhu sɛ agye wɔn de buo no bi tum Ghana ne kɔtɔ a wɔsɛ nneɛma boa yɛ den ɛnso ne mfiri dwadidi no ɛfiri sɛ Ghana si de no ahoɔden no nyɛ ti sika dodoɔ sɛsaeɛ a ɛwɔ Ghana sika mu ɛde kɔ amanɔne sika mu no ayɛ dodoɔ ɛne nti na ama ne maboa bɛyɛ den ɔman mu na mpanyinfoɔ kyerɛ ma sisi de Nyankopɔn ayɛ adom ɛma si de no ahoɔden no atumi akɔ soro kama ɛne $US no ne amanɔne sika no si akan nti no nyame adom sese yi deɛ okɔfa nneɛma a sika na ɔsesa de kɔ no ɛyɛ enhyɛ da anya bebree na nti ama nneɛma bo ahyase a ɛkɔ fam titiriw ɛfa nneɛma hodo a yɛdie ne adeade ne bo ne kɔ fam a sese yi de adwadie no guso ɛkɔ so nti Ghana sika no ahode abam nti adwadie de sese Ghana sika sɛm kɔyie perifo kyirim sɛ ɛkɔyie adwadie kɔyie okɔtɔ mo a ne bo akɔ fam anwa ne bo akɔ fam bibia guso ɛkɔ kama nti perifo kyirim sɛ sese de sika a yɛde kɔdwam kɔtɔ ade ne ade no sese a ɔdisika akra akɔ a wotumi nya ne bebree de ba fie bedi wate ase nti sia no mpanifo ka nti we kata fight to so enwotwe ɛwɔ Daily Graphic echirim sɛ die Ghana sika sɛma yɛde kɔdwam kɔdi dwa no adwadie no yame adom wuri sika akra akɔ a wotumi nya ne bebree ba fie bedi nti inflation no akɔgyina 5.4% nti yɛ ne yɛkorɔ no kyerɛ sɛ aban ɛbɔ adwuma paa nyame nhyira no na kɔwa krataa no yɛmmra ne fight to so nan ho bio na DVLA Driver Vehicle Licensing Authority for mpanifo kyerem a wɔn na mohwɛ ɔman Ghana sɛ obenya tumi krata e de atwi hyɛn wɔ manyim sɛ wo hyɛn a wode aba ɛyɛ car no
yɛntimi register ananya ho krata asɛm ma ne nyinaa ɛyɛ DVL asɔyɛ na wɔn kyerɛ mu a enipa bi wɔn ma ɔmo ahyɛn na ɔmo use no ana ɔmo de yɛ adwuma wɔ mɛyi mu no wɔn mo register no bɛyɛ 2022 2022 a 2021 2020 eba ne nyinaa no wɔn mo kyerɛ mu a wɔn krata asɛm no ɛnkwa bɛɛfo kwan so digital munni hɔ na mmom 2023 na kwa bɛpempempen so de mu nyina no mu ka digitalfoɔ no abɛɛfo kwan so enti yɛ pam ho nsɛm a yɛ mmerɛ yɛnya bɔ ya na apiaba enti wodi bɔne a na yɛkyɛw wodi nsɛmhuna na yɛkura aduam bibi na akɔ akɔyɛ onkrata asɛm a yɛ bɔ ya na apie ɛno saa na wo mmerɛ enti mpanifo kyerɛ mu sɛ ɛnkyɛ bia ma ahyɛn no yɛ register ne 2022 a sane badan hɔ saa ne deɛ wobɛsa akɔyɛ oforo hyɛnkane a wotie me yi kawo na wotie me watɔhyɛ mu bi a na bi a wotɔɛ na kyɛ 2022 21 20 ne adeɛ sane badan hɔ ne deɛ sɛ mu mfiri 2023 na ade fra ba 24 25 26 ne deɛ a momo no moto atwi mpanifo sɛ monsa mfa mon krata asɛm ne nkɔ DVL mpanifo asɔyɛ na wɔnom ensa nyɛ new registration foforo no na bɛkɔ abɛfo kwan so digital na ba ne saa yɛ bɔ bibia na bibia pie ba fo kwan so okɔ bibia wo mmerɛ enti munya ne saa enti mumfa nhyɛ mutirim enche bia mo bɛsan akɔ registration foforo mo makɔ register mo cars na foforo bio e wa bɛfo kwan so te ne de nka na nka mesrɛ mpanifo nka we no obi ba renew ne license a na nka mo agyina so ayɛ esa mo kɔ sala tenten saa bio anya sim kuma bio Ghana de anim anything about registration no na nipa bɛsɛ ne mmerɛ bɛbrɛ saa ne ade a ɛde ba dia enti na ya mo momodia na mo nye kwan bi a betumi aboa se be ya at least wo mo ye registration na obi oba be ye renewal of license na nka mafa so ya ma no na dia na nka ma kiwu ne so ate enti sa because o mo dos ko fa kroma 2020 cars ni wo mo 21 22 e ba 18 19 dodo na e dos pa wo krom ti ba na sa be hu se pressure na be ye mo ti en company for boa na nkaja omemma brebi kakra time bia tumi koya nka beboa pa mu mo time wate na hyenkafo na ebre pa enye easy kura ma wo mo medamase etiweni nsema hodo a daily graphic okuni ko akrata no edeba montene so anopai na yentu fa ne yemfiri daily graphic ko akrata nim na yemfi ani fa nkyere mu ewoti Ghanaian Times opefans pam the Ghanaian Times osan home na ne said the most authoritative newspaper or then some nam na some of the buyer so pa no ya krata fa taso tumi no na okire ma President Mahama renews vow to Ghanaians, promises a year ethical leadership at all levels. Ghana man penin say yan ganchira Ghana for say enrada na onya afi ba kon wona ma ye tosu mienu amamu onum na oda Ghana for say oda mase bebre in the voice of Daddy Lumba na de ma ye na so nani dodo na kekan ye Ghana man penin ye nim the first time odi kan ba ye be ye adwuma obeka kire se oye dwanfu de se kan ka no ono hwemfa no ho ti ba wo be obedi Ghana wu kakra uja ne kire ba prechire ma Ghana fo obetwe abo so pa ma ye hwini mu ahyehye ye obetwe se hwini mu hwi no o man pani si da bi pepe so pa homa so nyina nim do ne ye ma ne second coming na waba no se ne Yesu Kristo maye onfa ni agroda wa hye Ghana fo bo se de obeye bi obeboa na mpuntu abom emu no obefa so any all levels bebia efa akwan schools ana sayale sabia ana nwumam edeyanya edebadea o mampani aye krado so obeye ni nyina do bakofo wiraduru eguru ono nkwantume nye wafa amiasoafo ne nipa bi a omoboa na wonadwumam afi nso obehia Ghana fo nyina moa na hodi ntumi nye twede mponyankopon ma na hodi mpo a Ghana so enti obia ne abayi kɔ bankrom na nyina de nya sanim de taa nachi na nya ye ho pesemi nkumnya na otanya ama na nya maban mu nipa na oye ndesi ni enteme mpene ya twere tonto anwiam a oman be yi to waye krado so beboa Ghana enti nyina ye taa nachi na ono so nya dwumaden na Ghana mpunto mra wahyebo akra kumase kwan enche eba be ye dual college Ghana se mampani se ye nka nkyere mo se kumase ne nkran kwan aden ede ba dia Ghana mampani kyere mu a ekwan no
oba be ne dual college oba hu say free Accra Kumasi no mo kwa mo nhia Obia mo yenkonkwa mo koma nim nko a aha be de say aha miensa aha mo Kumasi be 3 lanes 2 lanes na mo nam say yo mo koma nim nko a ekwa no so be asphalt je say ya paint so say tum ya say ya twaso mo nam a futuro nim na mo nam ko mo firi Kumasi oba sabe pepe mo so mo nam wi saa mo ne ka bia nkuhia na nkuhia na kra so bete o man penisi yan kan kire mo sem adwuma a wahya ase no we ye ne nketuam ne nketua kra na wahya ase no na emfia mienu miensa enan no emirika bi ode betu no se sia ya first year obesesam na nsen ya de akọ second third na fourth no we hu machiri futuro okuru entimu ntan na chi ode akoma fita ene beso momen enti odamu nyina ase bebre in the voice of dear na asante hene otumufo ose tutu ni foni da habio ensema hodo a ode to Bank of Ghana penipo da no Dr. Johnson esiame animu no the Ghanaian Times ede ho amane baba no kiremu a massive push needed to stimulate domestic private investment entemike say de o kiremu a Bank of Ghana penifo toto niama yepa katafa toso du ba ko edu ba bia nipa pi kon do se omutumi de omusika abehye omanyim abeboa bia nyuma nipa nya bia ye na se du ba bia ni pepe bosia ube bra kese wa hwe abekwa koton wa japade nyina mpan so de akwaje bosia ede ba de a ede ya ena fa we bra wudi we nyina ba wie nso a sika de be ma god ensi hu ade che se bafua se ube ya adwuma ya ba wie no wasan de ka wa chire se umfa so na ebenya no besa akoba bosia so de akutua interest why ede ya nti wasre we de mo ma sitinem enkofo ma Ghana fo na dwadifo no entimi feeling fam mo ma dwadifo ne feeling fam kakra na mo bre dodo na Ghana man edwadifo kramu pa edwadifo na masika ba krom to mo ma interest no ana se bosiansi ho no emra fom se be dwadifo no betimanya hoden mapa no ma badwumaden ne sika ba krom wei eya sante hene otumfo se tutu a otoso mienu se kutu se bi bam no den se me ede ato o my Ghana iska krabia kubatan penipo da no Dr. Johnson esiama pandit enim enonom eno eya katafa to sudu ba kon ewo the Ghanaian Times kwa krata no na den semi ebaye na katafa to sudu nan no kwa me kuma se kre honom enya sem kuma na empenifo kiremu a interchange na se nansen traffic no aba wonu mu kiremu a na wo ba behwe ahyan pa park a omu nyina ka traffic ni mu a enya sem kuma kra ahyen ni endi ko fifa the Ghanaian Times na to so ma me edom na ba person na hwe se de cars na park CCC overhead na se ho no na interchange na se na ano odene Ghanaian Times bo amane say wo bibia aya wo kokwa me nkoma sekre ne kofi nya me nhira wa ye ni nyina se de wazum ne kama no aye fine pa nya me nhira opi na adwumade a wo bo na wo behwe se de kuaka atade ne mu no etie na enya sem kuma on trotro drivers ne trucks fifo no se du animra na omu lodu wa kra betia ne se sek no makoyi ni pani nyina wa sakre ho no no mabba peso omu wi na masan agina ho a na ekwanya da ho no ma ho no enye station ese se ahye ni gina ho no mu fa nipa debi na ahye ni nyina park ewo interchange no ho no entikasa ahodo a elodi every VIP station honom VVIP station any STC and afinso express foi and sprinter buses ahodo ye lodu ede nipa kwa akire ni ade yi Obia lodu ka ese obesene kono na ka na akakwam munye ba bi mfa ye be ba banya ba na hyenka foi akwa ye mfi taduku tese onti so odogo bi kure nu abe onfi wu da na fifire hyenka passenger fo na hyenka fo why aten ede ba dia empenifo kirem say traffic congestion na ekoso ewo kwame nkroma sekre ho no ano odene pa ento mbesre empenifo nso de animanim ya na bane sa ahyenkafo a omo elodu station ekwa akire no toski fo ne ha omo pa na wakogina kwanim na ofa nipa obebbo no so abensen omfie wuda odo betumi abo abenya ma wabena hye onkasa wo ho agye nipa a wope no wanya onyanya ontu
na me mlantie yi me nwa faase foi MTTD foi bi su ko gina ho no ma ase pam won ase ye mpam eya na wa fa akire wo one Ghana for your pocket na nkofo eginam na elodi why tempenefo akire mu a traffic a esi Kwame Nkrumah circle interchange no down ho no ano odin pa de se ni manim nya MTTD mpanimfo na afi nso akremeyo na se ko pam ho firi ho omo akire mu a omo abebo omo agi bum aba ho amatisi ade se ne first na kura enti we de be ya ni manim nya muntu hu anamon na hyenkafo etu kwan kwa akire Kumasi Sunyane Tamaleni ade no omo bre pa nti mmomodin ana mone Trotsky fo ne nkasa na dodo na momfa soro be fa dan a udu ho na wutwam yenyina ho mfa nipa ma ya ma afide nipa bre too much ede anya ene yen sama hodo a kata fe to so edunan ewo the Ghanaian Times ko akrata no ene de nsemi e baaye yen to so ne yempie mu ewo the Chronicle ko akrata no ede nsem aba na Dombo abusuya akasa echirima. We don't support blind. We don't support blind. Namomono, Dr. Bawumia is our candidate. Enti Dombo abusuya wamuchirima yang ganchira Ghana for sana anu ya blana champon ba ho no money ade ya muso motu bum den choso nya no kre. Dombo abusuya support no. On tenachi. Obia wamo omunim se omde ne kwa na okotu franka ama MPP amanyoku no betumi akwaje o mampani akomi atena so na beboa Ghana no ya Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia, the former vice president. The former vice president. Ono ena Dombo abusuya eta na chire. Na bra champon de yede amose omunta na chi omunim ne babia. Ene ho sese no. Na Prempark eno mamkeka ka ho condemn attack on cross media journalists. Etimeke se no enya sebukuma kra. Yakase Prempark na eyensantwerefo ekuo no enkura batani bia wo no wonom etintim ku akrata ibinim so etwere edigwa be fontentan so ne yakabom kan mo se Prempark omu kirem a ekwan yafa so asebe odum jadwuma yekuma etumi kwato hye semtwereni so esibram no mane sika kra yida ya no eyade a yakase be so a etan tiwedie sunne mebi nsi bi okura mo bi nsi bi semtwereni koye adwuma ne ye bro no I mean why edenya enti omunyan kra omadwa a mo so abekere omadwen se saade no mebi nsi bi empanifo enhwehwem na nipa bia esa so twen koma no won mfa so twen a esefa time no se be ya de kokoso sa na ye boro nsɛmtwerɛfo no ebi etumi nsi oman mu ebiom na 1 year in office Mahama tout economic stabilization enti make say Ghana mampeni akasa endrata afeba kwa wanya wone ma ye tosumienu na mamu no mo no odensema todwa na wakansem de afa yesika sema kodo am oba yi waboa na Ghana sika sema guso ekwa kakra nkra nti no oda Ghana fo nyina ase bebre na dwumaden a waye no eyemo na muta na kire nye ono nkwa na ho den nti oda ma ase bebre obekwa so agina na so ebo adwumaden asomaman se be ya Ghana empuntu ebetumi aba oman mu ne afa yentoma pa efram Kofi yankone yankopie mu ewo the dispatch kwa krata no edibi aba odibi aba na asema de baye no de so pa no ewo the dispatch kwa krata nim okirema your mediation. And let me take it once again. Your mediation scores compel me to describe you as the King Solomon of our time, IGP to Asante Hene. Your mediation scores compel me to describe you as the King Solomon of our time, IGP to Asante Hene. Na post Sahene IGP Hremam. Woshe Asante Hene otumufo ose tutua. Otaso mienu opemso piao. Ochirema. Konyo faswa. Wayentem nyinafo eboa ma wokọ nkronkura hodo bi ne mantam bi mu a ne mensene bi a manso twe hodo ekwaso fa ahinsie hu ne ahinnie hu manso asase hu manso twe na sante hene tumi de ne nansi fom ne wa baguram ne wa ka afenu na bom esiesi omuntem a ya bra yi Solomon nyansani ya sante hene ya panyi so
sɛ ɔman yi mu Solomon nyansani a hwere kronkron Bible edi ne ho adanse no a ɔbɔ ne ho mɔden ɛprɛprɛkyire ɛma ne ba Solomon besi asoda ma twede Nyankopɔn bisa ne sɛ deɛ na apɛ ka deɛ apɛ na menya ma wo ɔhene Solomon metwede Nyankopɔn na me ne udi nkɔmmɔ yi ka deɛ apɛ na menya ma wo ka yɛ champion tailor se twede Nyankopɔn pia wi asisi ka nyina go manim fa mprɛprɛkyire na meboa DJ Hitman a so twede Nyankopɔn wo se sɛn so awurade deɛ na apɛ mami je wa gon ba ko ati ase na mami isaba ka no bi na mami VIP buses ni bi na me fa mayu amafo fanya adwuma mami na prepare ka gu me dan ano na me pia me fa me fiti aso a Solomon se da bi twede Nyankopɔn mami nyansa metimi dia boa me mai o se ye ka oman mu sese ne ohini Solomon na babu ndi ne ho adanse ye na Ghana ha de Nyankopɔn ma na dead pefe say eya sante hene otumufo ose tutu a otoso mienu na ne din bɛkɔ Ghana bɛkɔ semu ɔte asempo ne din akom na obanyina no ya kokora fitaa obɛkɔ ne kra kyire kura no ne din bɛkɔ ɔman Ghana bɛkɔ semu so ɔhene popo a ɔhene pɔn a asanteman nyina bɔfo baako a ɔmudi na yaw na Ghana ha nyina nso obia bu no no ne dwumadi a godie na so Ghana nyina ni nti IGP se yɛnka nkyerɛ asante hene sɛ Bible na dance e odi ye fra ohini Solomon ho no Ghana ohini Solomon nyansani eya sante hene otumufo o se tutu a otoso emienu opemso piao se kutu se pipam ne de no eno no na anafo bio nso ensem ne bi de dahwa bi de dahwa na Omuchirema, Ghana's political scene in 2025, a year of reform and reflection. Into Ghana man penny John Dramani Mahama Endra da said ada kuaka tanabeka afiba kwa wenya wana mumubo no e hon sema hodo betu dwa na kuaka te die that's why the dispatch e de hon amanebo e de aba ene anopai na I say there will be no more IMF bailout for Ghana. This will be the last time President Mahama enya sem kuma wo Ghana man penin se yanka nkyere Ghana for say kratafa to so dunson e the dispatch say omanyimu ye fa ye nkura ene ye boto akwakopie mu e International Monetary Fund for nchen IMF akwakwaje bosia e de abebo ma Ghana ho bre lala yantumi amobra ye papa wu agya yen ye mamia wu agya yen yen nyanka enti eni sika ye de be di ntuma ye sika nkobɔ bra no eto betwa last time ya nyi bie wo ana muntu ewotuo ne fapema oto ne fesu a wo hyehye no Ghana last time I bɛkɔ akɔgye bosia e International Monetary Fund for nche no eno ano no ya nyi bie Ghana wajapade ene adodode a oman betuma toto niama aye ne yie ne yenya sika de abo oman ho bra na eden se bete se oman Ghana sika ensi hu a yetua de ma abrofo nya sika kuma amade bia ye adwuma na oman ne twekwa nachi eba sai ha oman enti ogusu toto niama yekoya ni mu obia oman pani bia ma Ghana ha so okwakoje bosia bio because fesu a woto ne fapem no wato no botan so enwuni ngu bio se yekoya ni mu ani enti bosia bopa se yekɔ International Monetary Fund IMF akɔgye bosia de sunne adabraka nya de be yadwuma wɔ manyim Ghana man pani enum nsɛm eno no Ghana man pani enum nsɛm eno no na yakoya nim ne yenko the business analyst kwa kata no biaba na GJA demands arrest any prosecution and to make us say in Central Fonkumko your boss your president yam go for semester Albert Kobra John 4 edensem atuja say yen kan kire Ghana fo nyina say sem trefo a wo mo bre okrum ha sei no ebredu sempanifo betimi achi ni patum na won mede nipa akogina atemu ano na mra atimi ne wo modi edian ya sentrefo adwuma yeyi bra ye bra nya sem kuma
Adede se ne yenya. Emu ye de mu ketwa afia so wo ba singlet. Fia. What ya see? Ne ye koya adwuma so abeso omanya na mu sibram yen left and right. Why? Enti Ghana National Fire Service mrante na omukoto ekwahwe me wafa ase oye adwuma ma Class Media Group. Samira ado so no. Okire man manim ya. Perifo no ma yanchi nipa ni bi. Oma mu di saa anyina mansam ne yancheche won. Na omofom kwagina emranim na court eni wo masem. Esa fata se ye bobika ne aboneka. Esa se okodem na wakodem na ya dusuade ese be ya. Saa ne mafon na ekoso mamu no eto betimi etwa. Na se de kan inflation won sensem na wada ko akata ni mu no. The business analyst de won sema ba na nkuntabu for de ho aba na abehwe ko akata na makofi betumi azumi ne kakra nka mani baji utumi se wedie enuane pa na abusa no efo yi ne make mame nuane na aba no we ya mako na omanyam ne bi tomatoes ewa ha efe pa nkunuma ne nyadoa akono se akono pa na dedini baba akon na tutu ne chana ehye ni ti na efe pa na odi akata de ti ewianti na mu kire ma se say de inflation na drop it to 5.4%. Ohamji chemu nan ohamji chemu no machiri pon nan na Ghana dwede wu sensesi kasem no esi ade odi kaketwa bi kwadwam utumi di dwa pi wani je we stress bia nim kakra benye bia utumi enye bibi kudi bibia ye kama ne mu ya bibi se na mam tonton nuane no mo de na ha ye nhye da mfiri sa kofi na se wache no ne bo no etisen omuti ni ye on se muti ni ye okay wadi ho dance ne wo kan ko ade because wache president die minimum ene ye covid si a wache no last year October ku bi we ye kire ha nam nyawe nko a odwai pa nam ka kire covid tomato wache nam kakra ka ho a 30 cities senior mia ba ko na nyina asa enti eye ne ya pa ba si o kire mu a ono ampa wadi ho dance na nsen ase obi ma hya se tini ye kama pa bebi no so de dada na o mo nya yesa sa de ne bo akofam na emo no eso atea mo ma yam feeling fam ana go fi man kan yi mo ma yam feeling fam sane ya no babia senyame ya dom emazika no enya hoden na nema ne bo akofom anwa bo akofom emuini bo akofom tomatoes bo akofom hyeto bibia akofom de ya adenti na moma ye ni dipeche ka ne amui ye to 10 cities a moma ye nta ne be ye 7 cities na ke ye kakra se wis kan kakra bebi ni mu kra de chairman dada na o ukwa no mamia ne saa ma na o monko afamfa so na ese moa ye ti moma ye nyina mu aboa ye ho na o ma no ye koyanim babia saa na ye no na ye de ase sebe pesebi nkuminya no ya dos no do emwomen kra emwomen na Professor Godfred Bupindaba na wachire mam Mahama has done quite well in first year enti eno no katafete senum na senior man ono so ye obi a waben pa wisikasem nkuntabu mo chire wa Ghana man panin wo hwe afe ba ko a ne ma yetosu mienu afe ba ko ewu ma ode abu o manya eye pa de nipa be ya na wayi enti ya de ese ebo na baso na yakoso a hye ne nkran ne mama mpema ne tirimu nya ne de osere na Bible no kura ka say e ma tirimu nya ode sa hommone nyina abra mo ho ase ama wo ne mom mo wani nyesi ya twere wudi won kwa homanim tie so mampeni Ghana fo bo na baso no mane fa ne kwaya amfa kwaya hwe ase so unim no ma ya ade na okoda kakra se na so afo no be didi agu na bodwesem no ene nimpa bi o mo na abem na apprentice no be didi agu na bodwesem se peche especially e kwa 3 years 4 years no obi anim se abato de e game ana go fi meboa abato de game e game betumi abase mfa so abo homodin betumi to atia o nti aba ne se na manfo prepare because jeja ho na se yetutia wa wabaka o kaba nti no mampeni o ma ne ofo ne nansi form se de washa ase na no wanyere ne nam dendenden obi obedi nsem na bam bia no onfa ya no se be ya obetumi abu o man ye se de washa ase na no onyere ne ho na onfa nko ewieye pa ne bebo ma Ghana nso so debi no ne din betumi akọ o ma Ghana bekosem so mampeni ba ko ba ya obebo Ghana man ewo mpuntum ba ko Ghana mampeni John Dramani Mahama Nenyamfa wei emfa nto yese bo a Daily Democrat ko akrata no edensem apa Daily Democrat na nsem ode abade ni Arise Ghana endorses Mahama's 1-year performance Katafa etoso mamimview ni ye etoso etu
katafete so du wo Daily Democrat bo amane say Ghana mampeni ma ye toso mienu afi ba kwentamu no yimpa ya do sayeyi yimpa ho ya da o sayeyi ne say enyina yewa man say nizin Ghana mampeni in fact yamfa ye differences nto nchen adwuma wa yeyi eye de nimpa ba ya na wa yeyi obu oman kama bibia ye dedin enti yemo Ghana mampeni aba so fi say ogusu ode Ghana enam kwampa so a say otoa so saa na nani anje ma ne tirima anya ne da amoro so na wanye obi ase bia ase niji aboro so nti no ne wura fi ne ho a obeye adwuma pa nti wedie mbo Ghana mampeni aba so the first year in office no waye adwuma pa nyame hia ne pi ne so Arise Ghana abo Ghana mampeni aba so na kwa bere South wamo MC yi no Enquires beto je kire mi say o ma boni din say private or to abon ho moden na ma memfa de brofo no wi na memfa nkwa kan ka no say kwa bere South MC yi fingered in private use of school land at Etmetim ma say Etmetim ma say na mo kire ma make say de kwa bere South MC yi no school na asase no wo Etmetim ono ede ye ono ankasa na ade no ape school asase ya bandia no MC de ye ono an personal project why enti ho sensem na aba na obehunu kwa bere MC na fin so asantiment so afo me wo fa ase Dr. Frank amakwahene infoni da hanom na abaye nsempi wa ha abana musini de ma kwa bere South na school asase no de yo no ni project e wetimetim why e de anya e de ho sensem no aba kwa kratai e de ho nsem e de aba na asante hene otumufo osetutu a otoso emieno e de nsan ba kire mu say otumufo edges police chiefs collaboration let me take it once again otumufo edges police chiefs collaboration enti asante hene otumufo osetutu a otoso emienu e de adesere e de ato o man Ghana aposifo na afenso na nanam atrenkonwa say wo moden na wonom ne aposifo no ana say saso ye mienu wei enkambom na wo munyina eninsa woso ahomba monsam de aya na ewo nkurokuro nkurase ne nyina nso kuro bia na ye wo hene wo honom a odakuro na no enti say aposifo etumi de buo ema ahemfo na ahemfo nso e de ebuo ema aposifo no kambom na omunyina eye adwumaden beboa ma ahomba monsam ayira moman ne du baabi a krono basa mpo ekokoso am nkronkra hodo bi so ne mensina hodo mu no etu betumi atwa abonofo sem nema bi ansem fa eniframa sem ne ade ne nyina no sam frama sem ne nyina no enu betumi atwa moman yatimi akoyanim enti we yensema hodo a Daily Democrat krokrata no ede eban tado pen nsema eban de doson pa nanso nam say de bere ye adwumante no ye nyina we so ne fa krokrata mbo so adwumade ne nyina ensi na DJ Hitman na Mr Prince Oben entenase na onfa Anidaso Wɔhɔ mu bia discussion segment no ento aso fama na memfa nja kese ma Ken Ofoli Mr Ofoli ata udin ne kan nka ho Mr Ofoli ata senior man incoming MPP constituency chairman edema adenta ono wati adenta container the boss no o adenta container anti obegina betu franka na akopere eye MPP wonom constituency chairmanship no obepere e wadenta interdenta for mo hwede ni mo watch out obapa na me wofa ase ba kon ne den ede Benedicta ubutum e walajo eye Tobinko mechewa na pay nyame nhira no mo ho ban on fa DLFM ni agro 24/7 de bia se wutie station ye ni nti me wofa ase eba Benedicta anope nyame nhira na onye okese de bia wutie Audio Anope Medasa Papa. Quick commercial break here by the discussing segments on the show. No, yeah, bro, how you deal 106.9 and that's all. Homobia, yeah, best here. Hey, Kwame, at the Wakabumo, and I saw one of Maha, when he said, to set the woman about here, we are dang. Akosia, a woman po.
Insu amenumi anya kama pesu papa no ma chomebo. Insu ne ka sen. Anope dem de asem asiu. Anope ya na nan ma insuo bia no insuo kroje ya ye friend Lumba nsupa. Insuo no de efa wumni mu ase boko na ye so smooth. Kwa insuo de wasa wonum bi. Insuo ne ye kama. Lumba nsupa. Lumba nsupa. Mama kanhwe. Insu papa ni anya na de ade asie mi. Na menya bi ato wo hemfa. Pebi ade akohye me fridge mu. Sa? Na. Kwame, said the akosia canon. They say it when we bush afford the mama musupapa. A lumba and supa. In Suaba, a jama so any asset get to a cry. They say, I don't feel in no one will be a two acotong. Don't want to be a fee more. Yeah, no more. Chesapeake be a demo. Come. Aquala Production and Trading Limited. And I want the Abuano. And they bring you in Sioni. In Siani Lumba in Supa. Sanya, I don't follow Musu be a tour. Abra Akosia, a bomb, and I say, Opia. The Saint on my friend number C 026-3983-801 and I said 054-078-5010. Me pacho open Lumba in Supa and who ensembia dia. Waiting up for your website at www.lumbainsupa.com. Ubenya ehon akadiyina ewo ho. Lumba in Supa, natural mineral water. Get a grip. That's super brain. FDA Aji Ejedian Kratue Atum. It's a brand new day and time to tune in to your number one breakfast show on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ with your host, the one and only Hitman. The one and only Hitman. News, interviews, newspaper headlines, current affairs, Monday to Friday from 6 a.m. sharp. Start your morning right, stay informed, and get inspired. Only on DLFM 106.9. Anidaso Wɔhɔ Obia. Maintenant tu m'as fini Maintenant tu m'as fini Maintenant la mort me soin Jayo Et tu as même fait femme Maintenant trop Et tu as même fait femme Maintenant trop Maintenant tu m'as fini Maintenant tu m'as fini Maintenant la maman se me soin Jayo Et tu as même fait femme Maintenant trop Mais tu as même fait femme Maintenant trop Mempe, Obia dia mempe, Obia sia mempe, yobi ya mempe, yobi mpe me dwene ma brabo me dwene ma krabo me tene ma rensa mo nwene me honsa mo adane me bronsa mo bo me chinda mo re me se chinga ma brene watinta mo pe wo hye wo twen ma hye ase wo bre wo che wo mpe so beti ase se me hye ase nyene ye tum me ya dia ma chade me kese ye free your body wo dum me ya fe kwa na hiti wo dum me ya fe kwa na hiti wo sum me wa na open Wachi, Ukuma Jumedia, and Yenina Semetin Kubo, Tinwasri, one home that when Yasin is so, the soft round no punk, and Yasin is so, Obesewa crop one, who told me to, oh, family well before, who breathe will crow, and to pay me flow, me Jimmy Don, a shower when Yasin me call. Coffee B, let's go. How for him say, oh, come here, Risto, Amanyam Samswakata. Wasansiso Esokuni miye Ape kwa jadi samui Unyakupo ishana Na washishana Unyakupo ishana Na washishana Akampunite Woko Yesu Kristo Amanyam samswakata Wasansiso Esokuni miye Ave wena jisami Unyakupa ishana Na wishana
Yonyanko Paishan, no son. Maintenant, c'est ma fille, maintenant, c'est ma fille, maintenant, la maman, c'est mon soin. Et tu as même fait fond, maintenant, trop. Et tu as même fait fond, maintenant, trop. Me die, me so me die, me who to me rebu na me dream beside. Gain a buyer, se gain a maye. Susu bribi na ni penning kaye. Sa no kaye, Obia no jaye. Go biti so refa pen me troye. Wadofo swawa no atamfo hwe wase. What he you free him da ben no chassis. To me ben pon ben with your ben no chassis. Me nyobia. Jehovah na ya me rap soldier. Na me di motion, na me bring me more journey. Se me di ye me to say ye where he for heaven shall body and me. Some box setting me the puma catch up when you move and you know the army so to me. Apostle got yourself for the television. My own casa and one do my miss Melody. Fail Sessini, I feel your charming coming coffee be the hit say. Drop that. Coffee be young boy. Six, who job bless, no one cares. Antiminti na ususuma fidie ya niene tutu. Obia dia mempe omitu amemfa for me nam sronko a. Ana ve yedin komani da so homo Obia. Babo mitene ma mense mo nwene me honsem adane me bro. Radio for Plaza Hotel so men can try no pay. Experience the ultimate in comfort and luxury. What do you for Plaza Hotel? Oko Freudia. Ate chema buri wa hwedi ase adenta frafra. Comfortable and luxurious rooms for her. Conference room for all your conferences. Now what the Ofosu Plaza Hotel. Our salon papa pedicure, manicure, and person you see you one. The Ofosu Plaza. We got you sorted. Yes. Different penny for now. Also your reservation, your bookings. The Ofosu Plaza Hotel. 05304 588 34 02079 79461. Come and experience the perfect blend of luxury and comfort. Our Ofosu Plaza Hotel, where luxury meets comfort. Minima for Herbal Clinic, Dr. Time that's also men can show and no pay. Yeah, we are with the Chia Winya Yarisado. The last stop, Minima for Herbal Clinic. Yeah, new branch one cry. The new branch, yeah, be one cry. I will put question my round for quality healthcare. Minima for Herbal Clinic. Stroke connected to one. This is in the area, Wapo no Apostle. Minima for Herbal Clinic. Her doctor was 0244 774 282. Right after doctor. For quality healthcare, Midima for Herbal Clinic. After time with us, me die, me so me die, me who to me rebu na me dream beside.
It's a winning season again, and this time around. We're not just chasing wins, we're collecting them. The luckiest are crowd here. Mobile phone dial star 712 hash. Star 712 hash. Now, one so I want to be hash. Star 712 hash. I feel the luckiest are crowd here also to be. Options near me, option 1 and fail option 2. Just I will to the amount home. And I will to the amount for fry. Only option 2. Someday, one more here. The whole community can win 500 times the amount of money you stake. And I want to so multiply with Sikano. The luckiest are crowd here. Dial star 712 hash. I will do a groby. This is your golden chance. Paul. And let's get lucky together. Let's answer lucky dear. Oh, baby. I'll be back Enterprise. I'm in control. God's wide range of clothing and accessories. Obia. Enquadanta dear, Pennyfonta dear, Mema dear, Emma dear. Bags, bed sheets, pillowcases, and what have you. A man in the Papa Studio and one I'll be back Enterprise. Tracks you to now open. Drinks in our open, Pabuana open. Someday woman is a fit 2026 here. Juman of a first Kagubo to my back some in control. The bill on the bed drawn on or the about. Until one so bright. To be. Was Jessica Fagubo to me and I check free your body. Dom total filling station. 240538. 1297775 0208156691. I'll be back Enterprise. Home of quality bills. 10 minutes after 8. Anidaso Wɔhɔ. Let's go. I'm phoning say, oh come Yesu Kristo. Amanyam samswakata wasasi. Let's go kuni ape kwanya di samun. Munyakopon sham na washirana. Munyakopon sham na washirana. Atamfunu se woko Yesu Kristo. Amanyam samswakata wasasi. Let's go kuni Ave wena ni sami. Munyakopon sham na washirana. Munyakopon sham na washirana. Maintenant on se m'a fini tutu. Maintenant on se m'a fini tutu. Maintenant la mort me soumsoua. Dayo. Et toi même fait fond. Maintenant trop. Mais toi même fait fond. Maintenant trop. Me die, me so me die, me won't tell me ribu na me dream beside. Gain a buy, se gain a my to bribi any penny. 12 minutes after 8, Anidaso Wɔhɔ be for Atenase. This Makadu Atenase man bize. Coffee tell Atenase. And as usual, class prophet Atenase. And I'll pay the yellow nkwa. And a 2 homecoming. Jehovah, na ya me Shaba Kwadu Sami bi Atenase. And I pay a bedding come high deal. Join you live on Facebook Oba. Now one so what do comment about your Facebook page and some live on YouTube as well. Jumadi no Lumba in supernatural me no what one adaruma and another pay discussing segment no ya de bro.
woman sebe ye senye you woman for bra and a betre. Enra His Excellency John Dramani Mahama, President of the Republic of Ghana, at the first anniversary on his inauguration on January 7th as the 6th President of the 4th Republic of Ghana. Enra ni afe pepepa yedi o mampani John Dramani Mahama esiso. First anniversary of his inauguration on the January 7th. Na anapay mpenifo atena sen koma yedie no. Womampani betina benwa so. Bedi oman so as womampani. The first anniversary. Womampani the juma uhun the saying. Uhun adwuma ne saying. Adwuma yede show womampani sa as President of the Republic of Ghana no. Enra eni afe pepepa yede womampani esiso. Near the first anniversary of his inauguration on January 7th as the 6th President of the 4th Republic of Ghana. And I in Shaba Kwajo Samibi Atanasi Kwajo Machibim. Major Sobrako. And Rani Afe Pepe, our man Penny John Dramani Mahama, Edinisiso, as the 6th President of the 4th Republic of Ghana. The first anniversary. And Roman Penny Kansembebre. Roman Penny, the Nyankopon se. Kansembebre, see Edinisiso no. Together we can build. Na Endra etitu ni asofo dodo na koye ekoboaye. Now he expresses gratitude and praise to Almighty God for his protection, peace, and the safety of the nation. And what that mining in us say to a man and bema, I was sorry anopebia so ye drama to keep the country moving forward. What you mean to your man penny the first year? The modern mono, one is saying. Right, Rakobra Menasi, na young Fanchia, a mere tear for Mutia no pay. Yankasi Yanko Punchra or so much any show in life. Facebook and then YouTube as well. We share Ghana man penny John Dramani Mahama. Or man you about some pain. And yes, woman your man penny da. Or man we share the braho do be a woman you want. Do na the ake saying now would be pain. Mensini, Crachia, Abba, Mashibi Drama. The bracket said do na Ghana man penny to be woman. Over your man penny be the tree. Asanya Baba your man penny Yankasa. And was some by or bad and pre so. And Mrana Ghana man penny ban do na you were doubt kakra. Say we best some be and it was about time say a senka or many powerful and ebony idea no man penny snow beba and waba. And ye share and my yet tossing you know a fear decana why a juma why no was a swenny in modern bono as compared to previously na why dear pa. And then a dear about one person here when he say a free 2000 the year 2000 ebony in ano. To me who say a bear baby no first year no and a fear decano aya or swap for her or manisika semsono aya nan and yama a queen crank crad the mano. Nemon baby aya na a shall see a coffer or how baby na banning in I 3rd and 4th year no. Fear tosso miensa any a 9 hono. And a yana near jeans and mupa. But the first year there, a baby no first year no. I idea sikasem omuto tuna kakra. But we share baby na Ghana city na ho den wo as compared to 2024 esane bus ye woni ade na atumu se na city no afroko. And ye nyina so yenim tibia hodo a wiase nyina akomu mire bi atwam ye nyina yenim tibia akomu edu baby nyale dom ne ade be ha wiase nyina ntiema edu baby Ghana sikasem na beto apepa ene de embeye basa. And Ghana man penny buy no afi ba kontem ye hunu se wode niema gugu akwan mu a nyame ya dom ema ye sikasem egusu a enya hoden titiri ni ye Ghana city no egusu a enya hoden obi be bisa na Ghana city na enya hoden a de na de bre Ghana ni e de ne pa de bre o ma no ifri se ye dwadifo no niema ahodo a aya mo tonton wa Ghana ha no dodo na no mo kofafiri am no na mo de ba ana o metimi akofa nso a untumi mfa Ghana city enkonkoto ade we US ana Canada ana Germany obeti san sika no e de akọ sama no ne o micro no sikam endi se sika no ahoden wo fom a
agye wo sesa dodoɔ na wobɛsesa no bebree ansa wode akɔnti ɛba saa ɛma adwadie no a yɛdie no nneɛma no bɔ no ɛbɛyɛ de denden wɔ manyim ama yɛn a yɛkɔtɔ nneɛma no na ɛba saa kora de ɔtɔn ade no so kora brɛ because nneɛma no bɔ yɛ de mpia yɛntɔ ti bo sɛ wo nso akɔfa nneɛma no wo so wo bɔka nneɛma no bi wɔ hɔ no ma expiring date wɔ ho ɛkyɛ pia na ɛsɛi nti ɛba saa ma adwadifoɔ ɛne yɛn nso a yɛkɔtɔ no nyinaa no yɛn nyinaa yɛ ho kyerɛ yɛ wɔ manim ɛne wohwɛ Ghana man pani ba na sidi no na ho de nyame adom a baabi egyina no ɛyɛ mo de ma pagu akwan mu a ɛkɔ fam na adeɛ baako a mehunu ne sɛ ɛyɛ discipline ka ho aban ɛnyɛ sikam bebree ɛngu system nim ɛno yɛ one ɛna wohwɛ number of na pointies ɛka ho bi sika ɔhu sɛ wo sika no wo expenditure no sɛ wogya mu bebree a ɔhu sɛ obi a ɛfa ne sɛ wo expenditure ɛne wo income sika a wonya ɛne sika a wodi ti sɛ wobɔ bra na sika a wonya no ɛwɔ fam ɛsene sika a ɛwɔ fam sene sika a wodi a wodi more sene deɛ wonya a na sɛ wobɛyɛ kohwini daakye oh yeah that is the truth sɛ adwuma meyɛ yi menim sɛ bia yɛtua meka let's say yɛtua meka 500 cedis a month na boso betumi di 2000 a chama meyɛ yi na sɛ de bia no deficit medeka ɛwɔ manim saa ɛsɛ meyɛ kohwini menyɛ yi kwasi abra na mebɔ no ehu pa enti ɔmampanin ɛde botae bi si hɔ sɛ yɛsika sɛm no nyɛ enti ade betumi ayɛ aboa na yɛsika sɛm no na hoɔden bɛkɔ soro no yɛmfa ne mangu akwan mu ma yɛnyɛ sika bebree yɛnni sika bebree ne ma bi wɔ hɔ no ma yɛbɛtumi ayɛ de agye ani but saa ne ma no nyina no yɛntwatwa so sɛ bɛyɛ bɛboa na yɛtumi nya sika no bi akɔ hyɛhyɛ baabi na aboa na yɛsidi no ɛnya ahoɔden enti wohwɛ saa physical discipline a mpanifo gu so a wɔmototo nneɛma egu so a ɛkɔ nkankan de sika sɛm deɛ sisi a no Ghana fo dodoɔ na atumi atest to it sɛ wokɔdwa mu a ɛmo nneɛma bebree na aboɔ no ɛso atete a dodoɔ na ɛdi ho adanseɛ ɛndra da yɛ news so Ghana fo a ɛno mu di nkɔmɔ kuma ase ne nkran dodoɔ na ɛka sɛ nneɛma no deɛ nyame ayɛ adom ma wokɔdwa mu a wotumi ho difference kakra nkra as compared to previous years no amampani ayɛ adeɛ ma yɛsika no ahoɔden abam nti ɛhɔ ne sɛ ni deɛ yɛbɔ na aba so ɛwɔ nhyehyɛ pa a wayɛ a ama yɛsika sɛm no ne n'aban no nyinaa hyehyɛ ɔmo ayɛ ama yɛsika sɛm no ahoɔden ɛbam ma adwadie nneɛma ɛkɔ nkan ɛde ɛma yɛn adeɛ baako a ɛsɛ ɛhyɛ ne nso na yɛkae wɔ man ne sɛ ayɛ a moma yɛnyi political differences no nto baabi ɛyɛ Ghana yiedie ɛne ne daakye no nyinaa yɛbɔ ho ban ɛna yɛpɛdeɛ ɛnyɛ MPP ne nyɛ nisi asɛm ɛnipa no yɛ deɛ nya a yɛka ne sɛ deɛ teɛ ɔyɛ deɛ yɛn so a menyɛ mfa wada yɛnka ne sɛ deɛ teɛ ɔmampani yɛ adeɛ a ɛyɛ ɔyɛ bibi na anyɛ nso a yɛbɛnya ahoɔden ne yɛaka ho nsɛm nti mi sɛ deɛ ne sikasɛm mu deɛ wɔyɛ adeɛ ma dwadie nsɛnsɛm no nyame ayɛ adom a aba fam a Ghana fo dodoɔ na atumi kakra de bɛkɔ dwam bi at least wonya ho so no wode kakra nkra egu so a ɛkɔ nti ɛhɔ ne yɛda no ase ɛna piew wohwɛ project ahodoɔ a ɔyɛ ɛfa akwan wɔn gu so ɛna schools ne adeɛ wɔn gu so wɔn yɛ bi a wɔn sɛ within 1 year deɛ ɛnneɛma no deɛ wɔbɛhyehyɛ but nya adeɛ a bɛtumi ayɛ dodoɔ na asa ɛbɛte wohwɛ sɛ deɛ wahyɛ aseɛ na ɛyɛ na hyɛ aseɛ ne deɛ ɛyɛ na mpa ne yɛbɔ sɛ obɛtumi ayɛ den ato aso because ne big push agenda na ɔde baayɛ no resetting Ghana no resetting agenda ne yɛ adeɛ a ɛyɛ wohwɛ akwan ahodoɔ bi a wɔn ahyɛ aseɛ wɔn de wɔn nsa akeka wɔ wokɔ nkurunkuru ahodoɔ bi mɛnsin ahodoɔ bi wɔn gu so wɔn yiyi akwan and drip machines na abandada de baayɛ no wɔ take the opportunity no ɛna wama mɛnsin krakyefo no bi ahyɛ aseɛ wɔn de yiyi akwan especially wokɔ Ashanti region ne ada regions ne adeɛ a wɔn yɛ adeɛ wotumi sɛ MCE fo ne mpanifo no de machines no ɛhyɛ aseɛ yiyi wɔn fida roads no mu yiyi bi ne adeɛ a ebi no mu gu so yɛ adeɛ a ne nyinaa yɛ hyehyɛ pa ahodoɔ a abandada no yɛto hɔ na aban no baa no wɔanyina no anto anya sɛ yɛ mpɛyɛ mfa nyɛ hwee wɔyɛ adeɛ a wɔma machines no ɛyɛ adwuma nti ɛno so yɛ plus ɛde ma ɔman a wɔamma saa brɛ no abandada no brɛyɛ no anya kwa nti ɛno so yɛmmɔ Ghana ma mpani aba so ɛwɔ adwuma so no ɛhɔ nom no so no wayɛ ɛwɔ hɔ nom de ama ɔman ɛna adeɛ baako a akɔyɛ kwadaa nna na yɛ ɔha akɛseɛ pa ɔda ɔman yi so ɛyɛ unemployment adwuma a ɛni ɔman yi ɛyɛ adeɛ baako a equity ɔman yi pa because sika ne ma ne bo abɔ fam kwa na wonya adwuma yɛ a wontumi nkɔtɔ bi penifo sɛ sɛbe sɛ sora deɛ wɔɛfo a akyekyedeɛ ontɔ bi o wontumi mfo ananya saa yes ɛsora deɛ fo akyekyedeɛ nka ho enti ne sɛ ba sɛ adwuma ni ɔman ni mu a na sɛ nneɛma no nyinaa bo aba fam koraa deɛ ɔnya adwuma no yesterday that person can never afford
enti yesi kasam ne de eye price eda na se pa ne mum ade ba kwa a me expect going forward ye kwa ye nimu no oma nani nkɔ ho ye pa titiri eye enwuma Ghana mebondo do na eko school Obia ko school na ye kɔ no enya homa na ye kosua na ye fe ye kɔ kosua homa be pa adwuma ana meboa school na ye kɔ ne ye adwuma ntira de okɔ nursing training no wi adwuma nti na wo kro obi ko university okɔ we owi a adwuma bi na okɔ office bi na okɔ akɔtena na ye mie bi adwuma ne bi nka ho na de wo hɔ na wo hɔ na wo na Ghana nso ye wo school no so te ye tretrem na mofra na ekɔ wi no betena fie a emwa yen eba the pressure be ba wo fo so pa wo kura yi mu a wo be ba wo ba ho ka boko school be wie na obewie school na onya adwuma anya na ye se yenkwasi adwuma e na aba no okay inti ade ba kwa ma expect aban se obetumi aye titiru pa ne se o mansa no dwuma nurse wo manyim certificate no wo mo ni nkɔ ho papa na ade ba kwa ama hodo pi etiye enya office tena nsa no dwuma ama mama pi ediye ukɔ Korea ne mama hodo bi a enya brofo sem o enya brofo dabi me de bia meka enya brofo sem ni krom kasa na de otumi ye no owie school na de okoye ni na ote ho ye ye besra ban 24-hour economy no menim say o ma rolling out but that's at now no ye nhye dan feeling impact no within the first year me mono so more because afi ne wanya afi ba akope aka mfie miensa ene wona nim ti de aka ne doso ye besre but no pay your first year no yes in the first year no anything na make ho asem bai o say eno that was the main way o mo digina so right at the year campaign because obi obeka na kura bia nim say ndisi o mo campaign o mo ye no mo main manifesto o mo digina so e 24-hour economy ana meboa aha and this 24-hour economy no mpenifo rolling out enti ye besra ban o ma nani enko ho ye pa enwuma hodo mbe ne 24 hours a ebi bekwa anopa ebi bekwa awia ebi bekwa anadwo ahomache no sa niam no abandwene hu se bebo nti na ode si nani so ehɔ no ye nhye dam fili no e won first year nim sa me to me no that's how for see it ye nhye dam fili ye despite we modern ba wo bo e wo ada aspect no ana ada levels no wo ye adwuma pa ada sectors no tumi se ne me kon kama but 24-hour economy na nkasa no ye nhye da ehu esunsunsan so ankasa e wo manim ti ye besre se ho no on focus because I think say no na betimi e create employment ne more ma enipa dodo om tete fie mebundo dodo na o ma wie school no munya adwuma ye ne so no e betimi enye adwuma ye enti mesre no ade ba ko nsu ni on try say imfini adwuma e wo ho no dada na e wo ho no eno na e wo ho omu mie bi nka ho menim de ntira companies e wo ho dada e ye o ma ne de no eno na e wo ho aban bia ba na wokɔ onsi bi nka ho eno no mente ase enti I don't know how they are going to create such employment or more can because e yenwuma de ba mani pa omunya dwuma nye enye bia ye and is a yen to me creating nwuma de a na ebe ya den says an employment ne betimi asia no ana betimi am swate okay enti e besere omon try say at least on betimi find ways and means on betimi abia nwuma ne bia ka ho wo manim empanifo na bebre na anya sika de kwa mo no ne no omon nya hyehye akodo on betimi aboa na nyama no mo bia nwuma ho ma nwuma ne mra krom na mebu no wie school a omunya adwuma ne bi nkoye oh se nursing school amese bia hospitals ne susu a mo tisi bi nka ho na mo mpesika mo de betuaka what you say because anete obi wie school no ba kwotena fie na adenti ayese ayarsa be ho de ho ayema e wo mra be konkronkura ho do opie so ayarsa be yani ho mo tisi bi nka ho na mo mfa adwuma yefo no bi nka na mo mpesika mo de betua ye be wie mo se backlog obi awie school atifie ye mfa na adwuma yes financial balance na yebdo fo tenten na nse nyina ne say sika ni ho a de betua ni paneka de ofa na adwuma no amfa envezen financial balance na say wamfa sika nto ho se ye mfa ntua woka mo mpe kwan ya mbefa so a mo benye se sika no enti aba no ade ya medene se wakate ne size no wa mana panties no anye bibiri enti eno ne ye obetumi afa ho se wisika a ya de pa enti mo fa sa sika na omo eba na ade kakran kakra no na omuntumi emfa emie bi enwuma say
aban nnwuma bi na ɛsɛ ɔtrɛtrɛm a ɔntrɛtrɛm na dodoɔ na anya adwuma sɛ bɛyɛ ne 24-hour economy a ɔde si n'ani so ɔpɛ so ɔde bu ɔman no ntimi mmerɛ mu nti bra kɔbra me last a mede sie na me nuanom aba mu ni sɛ mɛsrɛ ɔmampanin ɛma ne tiri mu nya ne dɛ me de metumi aka kyerɛ no no ɔma ne tiri mu nya ne dɛ ma bɛn tiri mu nya ne dɛ adeɛ baako a tumi nipa hwe ase paa ɛyɛ awurefie sɛ wani gye bebree pɛ na wura fi ho bɛma bia wo hoi sɛ sika ba ne ho bebree pɛ na no kwa ahya sɛ dɔdɔ no ma bebree ɛne yɛ nyina yɛ nim yɛ nyina yɛ mɛma ohia tua kono de na mka kyerɛ wo ɔba a wontumi mfrɛ sika ba ne bɔtɔ mpɛ ɔbɛfrɛ mɛma na ayɛ ɔmo ka sɛ Obia mpɛ ma no onya sika that is the truth ewum no kura ewum nyina no oh yes ohia tua kono de ohia etua kono de ɛyɛ true pa he ɛne nti ɛna asɔfo akora tumi yɛ cancer tumi sabaye we ne ho ɔfɛ pa no makye no ebi hɔ no ma yɛ self discipline obi hɔ oni nhyeso yɛ wɔ self discipline wɔ hɔ but sika ba ho bebre a ɛkyerɛ wo de ayɛ ɛden sɛ o control enti ɛbɛsrɛ ma ne tirim yɛ nde bebre Bible say ɛma wani nyi bebre sɛ hombɔne nyinaa bere ɔmo ho ase ama wo ne mmom wani nyi sɛ yɛtwerɛ wo den ɛwɔ nkɔ homam ɔmampanin adwuma a wɔyɛ no Ghanafoɔ dodoɔ na because ɛyɛ dan a nyɛ obia n'ani bɛgye ho ɛnyɛ obia nso na bia de obi hu no wahunu ne saa so wate aseɛ enti no dodoɔ na ɛkasa sɛ ɔmampanin ayɛ adeɛ sɛ de yɛn so di ho adanseɛ no na mmom ɔnyere ne ho na ɔnkentere ne ho sɛ afi mpo na ɔbɛyɛ ne mmɔ because ye nim ade a mehwe anim se na soafo na panties no se ye bebo kro no a enya first year ye hunu be pen e wo manim ye be wie sika agu ye botom a ye third and fourth year ena mudi sansem hunu no because omunim se abato ye chacha e betumi aba se ye kɔ amfa wo kɔtena nkyɛn enti that time no ena de obe wie sika be wia de obeye pro ne kankan be yire ne ho aye ne mo enti ahode a oda hye ase no onyere ne ho se obeto bo no ne first year ahoden no on double ne be times 10 na ontintim ne mawre ewo because o mampani no wayiyi nipa o moboa no na adwuma nim wo mo na mema o ma na ayeyi enti onfa ne mawre ntintim o mo kwa chi ankasa de obedi nsem hu no onfa ne to ne level mane mfede se obi kwagimi a oyi na dia yebeka se ni sini akoyesi so oya sa de obefeli nti o ma no ho moden waya ade nyame nhira na mom going forward de yaka no onya hu adwuma na onyere ne ho mo na Ghanafoɔ ebedu baabi ne yebeka mfo no o adwumaden a oya ma omen kwajo sa me bi ye da se papa pa na pe ye din komo anidaso wo ho mo bia Endra His Excellency John Dramani Mahama the first year and team man that's one year resetting, rebuilding, renewing inshallah kwajo sa me bi I'm making a point Kofi imagine. Good morning, Hitman. My minty one up here, Endra, or my penny in the first year. Who is saying? Oh, me there. To be frank with you, or my penny I had the first year, no, why had it? Why you Jumakakra? Because or say resetting agenda, meboa. Yeah, and yet me who say there are some of initiatives we put in place. Be added in Kama, but Hitman. Yeah, Enyama mampenia in the first year near bit is economic stabilization is say inflation no about form kakra and taxes now reduce abolish be money ade and good for reserve program near the and you can say mpanyinfoɔ no sika ni bia watete so wayi bi free money almost spending no we reducing any ade no ni nyina wa ya ade but Hitman they be am make say mostly no na or can be say obey one or two things be I be ma bibia abedin kama thinking say anka injuma na ode ye na yi no ne campaign no thinking say anka obe share no mu kina say inshiraba ka say omodia like o ma start by enshede hu yeah ne ho keka no ye enshede hu you understand cause mo share inflation rate obi so beka say in the first year ye gidi say in the first year but Hitman ejuma o Ghana o Ghana ejuma ye ewo ye ho papa we na boot for boot
and now more can say in the first year no we understand say in the first year but we can't be vice daw asan be diso pen you understand nti ono no edwuma no kra de onimu kra since obi a on ma so kra da if you understand what I'm saying what I say ye born about so why money trimu nye ne de cause edwuma wo ye ho pa and thinking of ye kind of say unemployment rate na wo Ghana ha say na or the year campaign or the 24-hour economy ba ne ade no Hitman na me expect say anka the first year no anka this initiative ni mom no obe page no more you understand cause checking unemployment rate na wo Ghana ha say na around you can say 13.4% and a youth the near like 32% to 34.4%, which are age rate near 15 to 24 years. Challenge is meaning say youth ni bebre wo Ghana ha omunye edwumanye. Youth ni bebre wo Ghana ha say omunye edwumanye. Nti me mum de the first year de wayade checking niama waye economic edwuma ndoso. Omo edwuma ne noso. Omo edwuma ne noso. Na inshiraba aka bibi say hospitals crampuna obesi ne more kra na wa employ more of the nurses in the crampuna. Hitman abanda da ye agenda 111 meboa. And ebi ye completed ebi so mo complete meboa. Nti anka obi ye bibi sa na wo so wa ye de wa se mukena. Wa beto aso. Nti utu aso pe na udi bia ye de aka ho. Na emu aye de emu edu more. But looks like say Ghana has say no as a way be this super near way ye no on peso be de obeto aso no e de at the full Friday aba no aba be ye na say no na den aka honum na ye ka ba me ye me de say oba ya obeka say agenda 111 obe den obeto aso e ye me de nti I'm looking forward say ejuma ne de waye ba nya ka ne doso we kitu we bi o mate where kit we be nya kan edos and na kan edos no eno na ebe boa o man more you mate go via na pay that say what make you point papa na pay yedim komo and Bismarck atena say Bismarck say we are ebra kan nyina ya de met here for his excellency John Dramani Mahama in the first year with the team resetting, rebuilding, renewing. Bismarck I mean to want to pay well Mr. Hitman yen chair here for once again na enra his excellency John Dramani Mahama ejina simpie so at the speech by and also concerning 1 year anniversary no. Now Mr. Ed before say Mr. Mekasa yamo o mampani abaso. He say nkoma during the campaign time no odi ma Ghana fu nyina na I think say one way or the other no right he's doing it in the right direction by way of bad power na Ghana fu nya jide to abaman na ana odi ade kan say ora ebaye. Because now agenda ni nyina say we are resetting and reforming Ghana. Ora no operation recover all loot. Intina omampani wogide say niam bia kata asehia ne pro bia ekọ so abanda da na a regime no. Obehwe na say watimi aden a recover aden atwini nyina ba. Say na be accountability enso be den ebe take effect. Enti enunmu no osadi tuja say onfa ministers on appoint ministers even up to 60. Etimino kase ana ministers are where you are in addition to regional ministers in only 42 of which are on mampani ebebo baso because unim how economic Ghana economy no sigina it is sad ye minimize the number of appointees no se na be ya betima boy ye den ye sika no so ho ban kakra na ye hwe dollar rate how na ye sidi no so boom compare twetwe efa ne bo a on mampani anya hwe kura no metimi aka say for about 8 or 9 months wa be in office no wetimi ama na gina brane kakra although no enye to the best there but e be ka say ye be bona ba say say na me wo fa inshaba kwadwo sami bi ka say ene dwadifo ekodwa ma so a omutimi den edidwa kakra ba monten na no ni speech mu no highlight a lot of things o say national reflection we no the first year no say economy no emu aden there say sika sema okrumu an emu aden ana vertical leadership and also so no ye nyina ogidi say omampani say one thing a opese oja edin papa oja to one say o say opese live good legacy and as a legacy and say ade can say transparency ni accountability ni appointees ni nyina appointment o nyina no o hwe ni mu say bibi bia onipa bia ye no
being as a ministers no you know accountability transparency and so ye key and one fantastic thing mega say na appointment do na bona baso ye openia your friends honorable Kofi Adams we nyina be ka time na Ghana ne Chad Ekobo World Cup about 2 or 3 days and all the budget about Mountain Ghana for a year but at the end of the day na Ghana for sa bona baso say quite for quite some time no na Ghana Kobok tournament yen yentimi emfa budget Black Stars ye de bought team no bra ema bontinti openini yasa no or say or in the interest of the boss in the person of His Excellency John Dramani Mahama nti ye be bona baso the first year ne there as it stands there Hitman wa boy Juma Isan say me no ka say there's this manner and also our Columbia University or a sociologist your friend Andres Venner na Hitman or say there are 3 key components and also a survey and also a boa in nation building. One, I say the early development of civil society organization, and His Excellency John Dramani Mahama washe say yes civil society organizations, you know, or be sure send by means of say or be minimizing nipa ni be internet man. You be born His Excellency John Dramani Mahama. Ma bize me da se papa ba ko yo oso ka bibi. Ade ba ko nso a na me pese me de so ne se mesro mampani na asoye yahodo bi wo ho no ma ese odi na ndi akire yi pa sa asoye mo hwe utility so no Ghana Water Company Limited ene ECG edwumaku no ohwe hoyi ese ohwe hoyi dise wan se ne bo no ehuri kopa en ayesra nyina nso yenim se nipa setena betumi akonkan amana wi ya dwadie to nkyanya wo ba fie a bebia de utire beto de obeye ne wo fie ni nyina wontumi nye without electricity ene nsuo disade no so ya de ya besere se koso bebre nsuo a ebekọ akwesi ho a enti oma nani nkọ se be ya empanifom deda se adwumaku na no nyina no betumi aye adwuma no moye ne yie se be ye bebo anchi na hwo ahodo a obi akọboka na be wie ne be beto obi asebe onye mfunso obi aho no watua ne ana no oden ke se empanifo hwe ho na ho no so going forward no mutumi address that issues no kwajo me da se papa pebra kai wo fra me mansima baako His Excellency John Dramani Mahama the first year we want to say 059340 6565 and openya politics and yeah wo ba de wo hunu no wo be kan sa pepepe 059340 6565 0534 050199 mache yenio mira hetima arrive and na pe wa bom to say nyame ada roma na mo nso nyame adom ye ho ye pe sema ba ko yenko yo da bia mebo mo abaso papa no obaye wayebi last me catch us 2024 me kia morning mira me tuya more than 40 something thousand 400 and something million and I'm saying $1 no was 20 they say okwa abafom ade amesa bon abaso mira me water ma have 43 years not the company company papa and no tema oil refinery nkofo etwa mutumi de ti ho mfie nwotwe aye tua workers ka na crude oil no yenya about 18 items wom say obehwe Ghana curating kra wonye bi nto because of them oil refinery in yedu na ye twam akwa obue Chinese company ano ye koya na ye buy ntimi bona baso onipa ya de pa wo say ye ka right ni round ya yedu alright vans nyagopon enka ho maje patro machi ye fro say ye fe me Miriam look as a free fa free down fa mami nti wa no pay sima baako patro say oh 1 minute mami nti o okay yo patro make say ye excellence why ya dey pa because me say you be a new school 2006 uni na my ejuma for so many years but since this world crisis it send me the CD near there last I think last 4 years of the last year me bread pan easy. So with this CD stabilization and the food crisis coming down, at least Abuaye this year, he's done really well for his first year. Right. Yeah. Thank you so much for your contribution this morning. Good morning. All right. Jeff Rose. Hello. Debbie. 0593406565 0534 050 and I'll pay you din komo. His Excellency John Dramani Mahama the first year was a resetting, rebuilding, renewing. Good morning. Good morning, DJ Hitman. Yeah, Frosty. Yeah, from my mama Bakopa celebrate my last 1 minute, I mean to you. Yo, money my pamu Bama DLFM Ghana.
na dia ba ko ni je ni se ya papa ba ye ipa di oya di osaye unyi na ya na se ni bi yes hwe na nim se ni wadi kan ye no on sa ye mo e man nyankopon enka bu. Yeah, that's it. Good morning. Hello. Hello, good morning. Hello, good morning, brother. Kwaku 49. Brother. Mami ti wa no pay. Anope me gidi se bushafo Obia hu ye papa. De nyame ase. Brother, ye wo Ghana. Ye koso se bi se ye se be ka no kre pa dia ene ye no kre se enoma apafom. Na ye hwe kra no se bi. Ye tu ye no hwe last 2 years dabri na emu anwa se bi anwa kra 4500 ema ebushie bia na odo ewo mu ka wanchi bam because of oil, cooking oil hundi enti mama wanya hwe kra no bitwa mani hwe sa di ya mama wabo modi na minim se enoma bibire wonani ma NDC ombe ya magana afa ne ntuma petra ya min se obi bia obo amagana ekoyi ye besre ye tu abawia ni MPP ni NDC ye wo one president president John Mama ye support no na RRR no be ye juma obia medase medase 49. Good morning. Mini amaji bia mo Asante Zongo. Ami en ba bi ma jimi anko. Wo sima ba kuma minti wa no pay. Ayo me pa cho super yi bi free so. Dia. Papa. Na ba pani mama na ba so. Shafi ni na dia bi atwa mu mienu. Amma ya na ba jimi ato ba ko afa na ba fia. Ayabi. Na mo kra. No, Miss and me the Bako. Chicano, some Yamaye. Miss Yamara, all time first Yamaye. Nami, oh, yeah, Jumano. You. Asante Zongo, thank you so much for calling. Good morning. Good morning, Rakobra. Me pa chwa me Josie Frosa. Auntie Abna no pay mami too. Rakobra, me NDC 4 and when to about my NDC. Na no kwade e ba ko pe papa we ba ya de wa ya no enwanwa no kwade ba ko pe jini fo obi a so be ka no ko bia be ka no kwa side ba na e ba ya de ade wa ye different ya mi sa no akobe ya nka ateme da se papa. Good morning. Morning. Me ba je fro say me do so an sam kasa fi do bro me ba cho osima ba kwa na pe mami too ne bon na mo ka be bye buy no fire date the face in coffin. Let me be so. Let's get some Muslim can't be no fast because so push $10 billion to me the this thing ye dollar more. A better than coffin because then Samsung say your foreign reserves soon as I know that year the builder to one much said that is a BBC ya no use to say scano a push dollar passes them as per normal board you know. Tigamoya ya mo fa bibian to woni hu fa one way na normal we see sister you road enye the whole 1 year no buy me who so attach any road new ones there you go to complain na say for the yan here no na yan say the back from our normal boarding in e better say why abomodi right but one make you point. Thank you so much for calling. Good morning. Too bad 0593406565 Kofi Asante the free Kede and the band up Kofi Asante say Hitman good morning, I'm enjoying the show. I agree with Kofi Taylor the wakanyina no meneno eya adwen papa 106.9 Anidaso Wɔhɔ Obia mache yeah man we have go there nana yaw yeah man avijapa Face is any tears that you get in nice one mami ti onana so I go you show life nice one mami ti onana Jama say Ghana obi bon person Ghana yenye ti America for na nyesa no correct eti chama ti yenye obi necessary you to be say o de na mbosha sase no so a me de kamen ko a me de menye politics o ti enyo man confident ko because chama he said drop up politics create keep it for any but if we ever for omaya college o abebu na mibu no eti se enye obi na say to say ampa nipa we there the be odo man ne kon because obi nana ya tie me bu sa so wa ampa ne first year wo hu ne say chama wo ye perfect wo ye papa ne there o ti si na gongon me hu December jama ba from safi we da if you say wo me say December pa bo se na ba from me hu bi da chama this safi we pe okay
na me nhyia papa ne pa omodwuma ye ta na chi omodwuma yo omodwuma mate nana ya da sese watumi afre good morning Hitman me ba je afre say asem di odu ma mi nti wa no pay Hitman da ma pa na adwuma pa boye da ba pa DLFM okuni na echo man yumbi Omai Obia to ama pani yendie era na se why are there it's on to us yo do yanso ya da say good morning yeah good morning sir me pa cho your friend say ofa ya on attention ma mi nti ofa oma pani de why are there na yen e wo man ni mo no won a wo so anwa mokra na mo no wo to 5 o se 5 cd ni ana wo hwe niema wo krafi outside ba Ghana ha the free outside Bagana Han, a 14 year or Chrome Kusokoto local rights. No boy a dinking or country for ever. And when we call Miss Koto Wawa board back, 200 Ghana cities. I didn't see. I'm not paying the way I did. Now you super edit to a memo. Yansa and of I am so yeah, that's it. Good morning. Good morning. Patrick Frozen. Media. Me ba cho ya fra o se o ka se free fa me din di sentia me o mampeni mo o ko force watete nyama so ise meet me muni mi hu hwe brand so be for taxi from La Paz to Spinter I charge you 200 Ghana how ya titi petrol so to driver so mo nte so but o mo nte mo first but aban PC petrol kakra na ma sorry every to mine one e kase bia maye enam pese mi bisa mine se me pancho institutions no so mine be ye institutions no we need to say who could get permit never say we see chamber or any small room now could get permit me to make I just say 8,000 cedis for permits one and control side the way now office or into your slab by institutions no on tight to my normal yeah I am moving better now radio so no mum be so mum I say o koje permit assign you chiankasa because to me 8,000 cities for just a chamber what you person di mranu so but hello mami busa area ben na wo si dan a ye je permit 8,000 cities bencha oh okay mate me that say what make you point out pay good morning. Good morning, Hitman. Beba Jeffro say man odeso. Jeffrey Madua. Adua ka se free hifa. Bacho me ka se free chema. Chema mama nti adua. Me sure wo. Me so the business na kan say me NPP ni mapa. But ya sibian so na me ko market say me yen ka say no ma bo for me say that. Me ka and last night me ko market me ko do be the movie e mo na e mo ame pepa me ko ai no. Me the day 2017 so I say me do a city 12 city me say wow. Right I know ye but omon for money say ya kwan so akwan ni ku nipa akwan no e senkofo ablabo senkofo life in omon for money say ya kwan so so nka ho bi ma omo e ma yen me that's a Hitman Nyankopon enka won so good morning me ba Jeffro say Hitman from MC David MC ka se free hifa but you can say flash mota mami nti wa no pay it's one lady can hear more about why you my flash this more official person. Name the all can hear no cry or man penny or any part. What you know, penny chance was one and because the Canada was Bama baby made in a Banocradia, Papa no wait, young farmer, no sermons, and Oko US another, and after baby, you need the Mocadini Republican. It's the nation that they expect to move forward. Or any part. Then you know the pepe. And tomorrow I see institution near there was some years. But when you more man fan to my part in Flat. You. Abraham Hamad, the oil no way. Your son said I'm for man one day now. Or my son in 2 points. That one. Money at my you did this. And we are here. I didn't come in now. Nyankopon enka on so ho pay. Good morning. Good morning, Hitman. Uti atema minti 1 minute. Hitman, I mean sham na edma pa mo ye. Ye nya ye come man panyin wa ya de. Na wa ya de nso edu ba bi so a when nko yesu anu so omo hu say e be kan anu sie mfa because Ghana de o ye de ya man e be bo aba so enye so e be kan nti nya so temamufo anu so yan sesane yan hwe ya blabo ne o ma no ye nyina yan hwehwe ne nko ye man Hitman
nyame nhyira mo na adwuma pa mo Nyankopon enka wo so ho se watumi afrɛ. Good morning. Yes, sir. Good morning. Me pa share for say. Me the Michael. Kasa free fa. Ye hu ye pa. Na me asini ma pa mo ye. Me so why ya dey papa special security side no. So that say wo dey see we are chiam mo be have me see. We dem mo me di because the command who na say security side ni ya. We are shey you ntimi so no ko etuma. Ntimi pompie o ba part say you so. What I say, ye bon parti na me na ho to for me die. Na on fashion bia e magana. Okay. Nyame ka mo ni papa mo ye. Yeah, that's papa. Good morning. Hello, good morning. Want to me engine so Kofi Asante the message about no pay or sana pay me hwedwumadi no all the way from Laboni and one also hwedwumadi bi and pay. Johnny live on Facebook 0593406565. Good morning. Good morning, Grandpa. Patrick Frozen. Patrick FM, make a take a coupon. I'm a mammy to one pay. Grandpa, and you manage the Brina for Niger. The business to do who send your motor on your manufacturer. Omuko far, a walk from Obano di Bian to Soke, see. In Chance, I'm crying about you to be a ya. Ibini, Obi, my young man, Okoton, so my own warning. Ibini, because the bone was so I didn't want. When they are in the work of Monaco baby, the work will be done. A year ago, baby, no, no, so maybe I don't say. And she has slow, your man, market is so. I'm my you. So the day I bar, you send a year can you see a young American mechanic come, oh, yeah. When we may be imagining your mutu to be so, and to CDI, obviously about you, Yaketo. Well, into me a slow, my buy my young man about home, my you. Okay, the car and the near do my dance. Right. Nyankopon enka won so ho anope 106.9 Anidaso Wɔhɔ Obia. Mache? Yeja. Patrick ya Frozen. Gideon very much sante. Gideon very much sante anope wosima maminti o. Yo. Odun fo ni mobrun fo renhia mampani. No ma na ho de no onto enadwuma a wo yeso. Na ne mi sraka ne se o mampani uye bi na kosoa na yenhu ne abeche 2012 na utimi ye no 2012 enkasisi enkansantrofo ikamotie gukrom na ke hu se 2012 affordable houses 5,000 na no musi no sisi ye obaye wasa be pushi 1,500 na no maduru no adu 2,000 be ye hunu akwanya na ban na ye no sisi odi kilometer se asa be ka do wa de hu o de saka samom de hu na ye hu si ampa ene meko na mo ka so wa ya de a ye tin sa wo ya sun na nso ye hu inflation ya wo si aba fom obi awia da so se ni ne ma onti so da wo ye ne da onti so ayeti na nampa do jun bia na aboa bi se o ma mi fu pa de potaku ye da ya o ma ne ma metu mumma ni fatingu krom na ne wo se o mi entu ni ma mi fu no ye nyire na no so won tini ne ma so ye wu san freshi na o ma banya da woro ma atimi aba fom no koso wo baabi ma hiafo nyina anya bi right video na ba so na ne ese ye hunu no so ye hunu ni sa e so fo no mo ka kire kakra but Gideon very much sentiment that say and I know say do your case bo besi kurum na fe one Ghana for Edin Komo. Final caller, then we call it a day here on the morning show. Good morning. Good morning, brother. Your friend saying, brother, I'll hang me up, sir. My dinner swatch. And Yamia, do an appreciate corner swipe. Why? Brother, I'm not for my. Namia don't know your papa. Your friend Bengazi, you can say free or backroa. But Ubrini, young quay. Nabia Boko, dear. Namia don't know your quasam so. Your friend is Mamma Penny, why are dear? Ye bona baso nyame hira no Obia beka nipa ya de osai oba ya fepepepe ni waye bi enti no obi begina bebe ka se onya de na sisi me de me bona baso nyame nka mo nso mo wo eduma pa mo ye ndamase yo ben ye so ye da se papa busia ye ntumi mfa calls ne bi ma ha ana ye dibesi inshaba ko josa me bi wa ha Kofi Taylor ana fi Bismarck edu say nyame aduma wachina eye holiday afofida producer yeah
I'm not watching a ban as I am a search a holiday. A holiday. Your magana mamma hold upon that year. Upa watch I am ma. And the program had never decided but to us as morning show ni dear. Any idea of a Belgium. Per se, more money and tears at Nayama. You call baby a program and a becosono. Say by a Monday. You didn't want some number best material for you. It's not the morning show ni dear. Say silver lady tear or money. Any idea. Emma. It's not the it's a holiday. You be dear for feeder of you. And I could be yes, sir. And the black community for us. So my kind of fan of a bit of pens where you to see them dick. You know, do catch a Gideon Banama Santa and Ras with tea news. You to Hugu Krum, Yana Ghana food in Como. The Mokai and your botcher womb. The year can ya Sapen a Ghana for canon. And the crowd woman is a DNT ma to Duana stores no be our said your tone in the end Krumhan. Oh, Sanka man, walk even to go here. Unco top manches bar Hana and Quan Gans said born difference will move. Woman Yanis hour. A dear be a body be yet to be and baby could be a sa. Sunny Mano, ya dear bar coins, say going forward and penny for money come. Oh, say, Anka, a company is no more ye put that no. And come here we are. And can you share money be a con came or my son come what they call a good phone doorsteps. So, and maybe I will be a point I bet to me a quaginia mana, oh, Jadinino. We will all of any, I don't know, TNT no, a so better, and to be a banner, I born on winning number dear by a pay. But so be free, Kumaza by funny my one crying. Now what tenkraha? Now fan wa hair now tonwa. Then you bow free Kumasi abano. Do you expect the same person they say on fad need the same bona? And na problem na de maye no. Tika companies no penifo ni shepe begu akwemu. Nanka companies nankasa a omo ye product no. Nanka omo tumi de nyama na from warehouse. E de akoma adwadifo ne ade a. Oh, kan be boa mo manka ebo no ke betimi agina. Aye huni senka akwa ha ba bi ete no ba bi asa. Na nya ne saa na ejeja ye ho na mpanifo afa nhye pa enwu akwam na me obiri fitamale abeto ade won kan e de akotamale na se wo banka na ye 10 cedis a de o free tamale ba ne TNT ina na otde ba asade na magu kama ye gini scan okoje 10 na se o mobra nya ne saa ndi enu ne ye mpanifo na asade ye se o mohwe na omo ne companies ne dinsa wo so na moboa wo se be ye o metumi aye se adwuma no na ma adwadifo no e ho hare wonti ye da mpanifo ase bi de America o ma mpani adwuma no ntumi nya no within 1 year. Otumi nye enya da kura adwuma. Endi kakra wa ye no. Ye mo na ba so. When the first year. Ya ka na dawson. O ma na ni nko ho. Momo ncha ade we nso. Akoya ye bo na ba so. Se ankoye ne ye soja guma. Mo hwe no bi antata ye. Mo ncha no nso. Mo mfa video no nto ho. Ghana na sa na ye te. E na ompe we yasem, e na ompe we yasem. Ye adwuma ye ne professional. Professionalism ne yen hyo wo ye yi a wo bobra pa bo aba so wo ye de anya etwi wanim enti ene ne ma akoye o mampene de nase onko so anya ne sa na mum so kototo ne ma ye ne basa ne ye besia ne ye bojam so a mo bia me di atem say ye tan wo bi chan na wi be da say kovi yakọ Hitman ye kọ na ye besre ina na Nyankopon se o ma ye mampeni ahoden na senior was starting ni on fine wie ne pepepe mani njaye nsi kwan mu te se be ma de okopo ba afoforo na se edani free ni mu a na wa start man attitude ye mpesa okay manya mi de ni bia me nse sa be me do wa na me do mi filu na me filu insha akra ma ferry ma me share me glasses wa fe de it's my video me a genuine no de nyam no kura nim ni anka omo me ne matena pe no 8 year come Freddy adanse nyame no kura nim come Freddy adanse on bedi no yes man ebe Jones na Nyankopon emboye nyina ho ban no man ya ho de man lusu match da yo me je mu ma let's back yako Rakora yenda Ghana for us is ye share jumadi na so 6 to 9 omo na ya hwe bom na Mr President no ye mo na baso na sena Mr Sami Bika no ekoye bebo abaso ankoye nso ansentro for ya na ebebo wachi na Ghana for nso atinti etima ekoye ma menche Mr Pani Abigail Odusay o ko spend test ho ano pe oti e pa nti fantastic good morning come no what's the stand friend say Abigail Odusay uni aba no me na me di nachi wonu di nachi
Sisi akra de obi chi oba akra also dey na picture ba. No, we steady birthday one fan the picture. Na ya chaka ka fa picture. Ya fi ya bi mu otro. Yeah. Hayo kwa ho. Abusia braso was yakoba na pay yenchia Velvet Luxury Lounge for Velvet Luxury Lounge for mo Tabora Junction. Menya ntia semwa bia mutie anope papa. Velvet Luxury Lounge for Velvet Luxury Lodge. Mutie Jumedi na anope. Well, thank you so much for being part of the show. The very good act of being a good guest is to know when to say goodbye. As I can see on Commerce Utie from 6 a.m. to 9 a.m. The Obiam and Comma production team, no executive producer in Shaba Kwajo Samibi, programs director Mavis Ama in Silver Lady Kofi Taylor. Best Makadu say at the sports in the brain and of a team in a technical producer. Ura Samuel Kodwa Kwazigibi. You're from Hitman. Good morning. Nemo me ya kaswoman penny ya bana baso for the first year no. Wagana ni awonsu tie no. Sisa Usubai.